Sompa 93.1 ubehu yen ewo ho ne yakwa abogafo ade no so YouTube no saa na me frɛ no eno so Sompa TV ubehwe yen na watimi atie ewo ekwai soronko so kra eboa bogafo no ma wiasem abrabɔ no omo de bi yesu ehu no ensem eba ha no na omo so ehu ato mo omna samwa mo akwa aba ejoso bro bom te say nyame adom ye hu ye chen nipa ne bebre and wanim da ho kama yeah manim da ho de nyame timi ye no okay maprogu wa progu ana egu obi so maprogu obi so jana meka no nipa nso afre mama me wone nipa na meka na sema na wa afre mama me wone se na no te nti de akosu bia no esesan ko hweye se me maka se ya kenya chopa na nka wode ba onje na nso wanti manzamba na chino beba o chanya me ya adoma me itabro na frene so na wa bachira odifo pokwa bana ho akire no ehu aka adwam me frene ne kasa na ye no no nka menim de ntia na wa ma nti do adwane no onani bebe edai kote abrotia Ofosu bibia hye ye na sofo pokwa bana se menka nkyere omno asamwa se na ya resa wonya mensem tete no wa ya bra so ne ya to dwum bi se ma ya resa ewo nyame ni semo ma ya resa ewo nyame ni semo minko dunsini ho minko kremoni ho ma ya resa ewo nyame ni semo bibiara so nyame ya media me wonkwa na nyame be kwa mamio media me wonkwa nto say de omuna progu ni subia no na nyame be kwa ma no o wonkwa odifo na ka tell odifo na sadem odifo na test once me ba sesi ana me ka se me friend na o mpeke no so ye ko nti owie ya na sesi a o test message so say omono se wa ye won panic no se won panic na ya resa wonya mensam enti me to nyom no fa kira omono se bibia wonya mensam won kwa wonya nwuye onwo obetena se na wakanya nkopɔ mede ye de akira mansa ni mission onya complete ye ti nkopɔ adom ya won ye ya banti ya be ya adwuma hye sofo so ani monyam owusu kantan kranka wa ase no ye se enti fufuo ni ho a apejafo wo nti bibia hye ye Kanta yes o bibia boko yankopon adawro makaka na ye kaka krabi kaka na ye stand your sister na ya ne sa eye de na mentumi nka no dwen se eye sa akakla dise ne ma bi so ne ma bi so ma menka ne sa na ase me anka sa no ma ho de na nyanso makwankro me ma ye gaga me hu se ne na anante nye ne no miminim de ntia anante nye mani bako mani bonkum ne hen na se de om si January ne si 1 no January na ye 3 months o se mia kura no na say my experience January we am hu se wi ase ye mienu o me say January we no ya boso me miensa ne wom 10 days bia ye 1 month awa no oden sada bia maka cho se nana se wo ho cho na ko nua honom se wo kwa akopɛ bosia na unu ho no de se kan twa paste mu de blush wo mu twotwotwotwo a emisa ni ska no enye bisa se kotokɔbɔ ne ye den because ono ankasa bibi wo no ho a enka wo mfa se kan twa paste mu fa blush wo mu sa na omo ne sofo de no sofo se men kan kire omo no se nyame ne bɔ komfo nyame ne bɔ malam so ti ase na sofo ankasa so nyame ne bɔ no pokwa bana ne keka sa o se men kan kire omo no se nyame ne bɔ komfo enipa bi osusu se ana ususu se wo tumi bia no nyankopon ne bɔ no na tumi bia ni wo so chen awurade enti obeba na pokwa bana omo pokwa bana toto mani wo so ota o se nyankopon ne bɔ bia but wo ka say nanka wo jana wo ka say ota baby o de reso so chan so bet ma jan ba anyumi nyina chi bibi ni wi asan ke dan tubu na me pese me busa abre wati ase me pese busa abre wati ase so osofo abraibo no no a em say akonya no otis no akonya no so nye se ne ho no akotira
say I'm in Trana Konya Swinty. Dear Obeka be I know them crana mammy. Name de amo on No, better. As a man, they took from here than your real. It's a son of the son. I did a son of the son. Say ada wa mana me betina baby asofo akunya na gaza na bibi am say me no omunya problem I just say bibi abesha akunya ni me what time said them see no here I so when the mother crunty me no ye nua asofo say wanya 5G and I so me say oba me so me tobi ama no okay aha nse said and ho ye ne de 5G no mix up 5G ne nie enti okwa no aye won sase ni dosopo no wa hase nom and I say kwa ba bia be wura bia bu ni onom 5G no de mizo no ka ho eno asa mizo no obobo eno ayi na wia no sa na enemi anopa no gebi was say minim se mo won san papa wa ha drink ya ye kama sa na da no mehihye bi koton ye no omom de o traffic ni mo no was bra ma be mesi bi me koton eno ano no oba so untimi nto full park na oji we kakra obetia kase ye mfrafra ma said you see pen bia me pe 5G kakra me pe mizo na bia mango de ne kakra me pe mix one ne kakra said you see pen bia be ya ma enti we so ne boa no so da form ton wan nyamfa so enti no e wa so bia ba no beje ne de ne boa na twetwe wotu nga wa form emo ha okay Asem Mpe Nipa dwumadie ena waso eguso awutie no opamresi akwa wakọ ne babi na mofra hu na wo dwane Asem Mpe Nipa odi ana odi asem odia na odi asem papa kofuru bufu mpa ba masukitu am yipabre na asa Yaw Aboagye Oforisuo ni ti Oforisuo me ena meti adwam na me de Asem Mpe Nipa ekọ bose asase so no na yankyere ho no na menema badwafo afutu sem ayede ebre wo ne no afutu sem ayede ebre wo no ka kire wo bi se wontwe akonwa emfam pri radio no ho na Sompa Asem Mpe Nipa no o maka wo ho na mami bi ka kire me se ka kire na afutu sem na he na ya onya no ena me se me wo ho na me na mo na abisimitrim we enu ameda ho na we be simitrim anya asem ketwa kura na futu samu ayede brew enne no e wo Sompa Asem Mpe Nipa so no e foundation fapem se empempi no se ye kan foundation a ya na omanfo dodo no adwen atwe kosi edansie so obi ka se foundation a ya na empempi no enipa dodo no a baby o madwene atwi ekosie se ye besi dai na ye tu foundation ye bo ase no efitiase no se ka foundation ne fufrom efitiase no eno ene foundation no na ye kan say no se ye de edansie ankasa kra no eye mfato na ye ka foundation a empempi no ya na ye hwese foundation no ase no ebeyire obi o hokra no a se osi ne dan a o kyekyere enade egu ase se de beya wode concrete ni gum na nade ne kye no na wode blog no esisi so a ebe kye no na emu aye den na ayire empokra se opeso osi abrosan a wanya kwanya atimi adibia siso se o flow da no so a eno ti se ye de dansie ye case study ana ye de ye emfato ho dia na foundation no ana fa pem no e wo se mu yire se emu anyere na se wode blog no esisi so se wode kọ na wakọ anim akmadan na kosoro akodru lentina wanhwe dan ne behimagu efise se fa pem no mu anye dina edan no na ho den no enso eye kwa emfa ho ene aboa wato emfa ho ene cement bi ewomu ni nyina ne se foundation no fapem no ase no beyire na yire pampe a de besi su bia ebetumi akọ na akototen akodwo se foundation ni mu emra edan no kọ na wahwe kura na dan na chia enkoduru ewiem ana esoro enu lenti ho no ebehimu agu
Odafo say ya de ni kire Bible mu a abra na ogufo no ekogu aba no ogufo no abra na okogu aba no ogu aba no bi ewo nkasem saa na aba no ebi ekogu abotan so na aba no bi enso ekogu asase so yenhwe no se saa tamo a wode aba no egu ye no ni fifie foforo no eno no ne aduaba no no na eba foforo no aduaba no foundation no eba no yenhwe se emu eba ye diana ananse eba bebubu eno nti no de kogu nkase mu no eba ya ne nansa so ne na wotwe so no enkase no miemia no ema ni nyina esan ebubu ye yanhwe de kogu abotan so no esan se na anwea nkasa eni abotan no sunti no efifi ye no awia boye no agiguye Sompa 93.1 na yanhwe de kogu anwea ana asase ana eye kama asase a duane nuro wo mu no ekogu suo no yanhwe se de esififi ye efifi ya ema ne tumi nyini koi esu aduaba ema yete se ya di mienu no ya kasa ena nwumre ya de kogu nkase mu no anase de kogu abotan so no sen ne koye esanse na ne fapem no anyenti no ni nyina da esa giguye nkase ni mia no na de gu abotan so no awiabo ye agiguye de kogu asase kama no so si ya de ba nipa ya setena mu a na ya de ba ya bra bomu a ya de koya fiafia ni ekurokuro mu a ya musa ya ho se ya bra bo ankasa no ya fapem ne foundation a ya ankasa ya de maye ho no ya na emrepempie na tesai odofo wo bi wo ho ane maame ne papa ya wo no botu ne fo akoda no wonfa wo akoda no utwemu tan wonfa kwame empiapia bonten tenafie na wo maame ya ade a wahwe no okọ abna kase wa empiapia bonten na maame no aduane a ehwe no hu aduane no a ubehu na akwere okọ abna kase wa akọ awade no abna na ne hu ofewu na ne hu ofe pa nanso so esanse wan trafia mane maame aduane a wono wanhwe no na aduane no ano ne fapem no ne foundation no etesei wa hu abekwa ye enti abekwa yokoye na wade ase no ema na wade egu Sompa 93.1 ema no kura ne me bedi adanse ya se aduane no atimi gu awade abra na wankasa wabra bo no fapem no na peso ye no abra na won ne 7 produce akromfo nam no abra na ne asofo nam no asofo na futuo no akromfo na futuo no de ma no ye de wegu nsani ani a wona no ne asofo nam na bra bo be kosei na wona no ne akromfo nam no ana wona kasa woni kwamkafo nam no o ma bra bo kosei anunti odofo na nwumira asem America ne se abrabo no bekoyia ni nyina agina wankasa wo fapem no fapem na befra abrabo ase no fapem ade be ma ho no de wode be hye wa abrabo ase no saa na ade bekowia eya ebeyie se enya so a eduru suro a ebehim ogu na obi wo hokora no a wokọ nanim ekohim guye ena nwumire wodofo America chiro se wokọ wanim no abrabo no ankwankwanko yeyi amawo enti ena nwumire mafutu sema mede man se trase sese hunu se baby am kodure ankoyie eno nti no me foundation no me fapem no ofa tosum yeni no afredi me be trase hu se me hyehyem hu ya metumi akwana baby a wo hwe ase no fiti ase so de ho na fapem no premier nu so no hwe se krupo twedi ampon wa mi osoro fence amawa eno to odofo na nwumire asem ni nyina tini se fapem no hu hia fapem no me kan kwa chiri ene abatan bebre tempenten kwa se wo kosuku ahuduo makohwe suku ama wo ma na omo so dachi ankwa ama no o ma ya mintre eni atwetwe wuro yanka hu se suku akase wo kumasi kropom ha adefo ma ekono
hey na wuturu ho a ɛho nyina nipa ayɛ ma adentia yɛso ɔmo kyerɛ de efiri sɛ sa akoda kɔ ho a ne fapem no ɛyɛ kama fapem no yɛ kama ne nyina so no kia ne ke engineer bebem doctor bebem nurse bebem centroni bebem efiri sɛ baabi a wɔkɔ sukuu no fapem na akoda ne nyaayɛ no nyansa otogu na adwenem no na ano odin yie pa ɛno ti me ma mekasa ngwa pii no yɛhwɛ yɛ fapem yie wabrabo bia ye bobia yɛhwɛ fapem yie wedwadie bia ye di bia yɛhwɛ fapem yie sia kwa awade yɛhwɛ fapem yie empo ye tu kwan ye koduru a fapem a ye bedi kan asese no ɛno ene be kyire yenyina so sɛ ye kwa ye betumi asa ba fie abɛyɛ japade a ɛyɛ me modɔfo pa Osei Aboagye Oforisuo omna samoa Oforisuo bema yanchia ya tifoni ya refua ene nyankopon so de acha na dwoi de bia meka se adwada de se nyankopon wo hwa pa fiti fiada na ne dwada ne ba de wo betwa weekends na ne je wo mpa ti se nyame de wo kono de wo ba se ya na chese wadi afi ti eso de nyame ase samu bi te ba bia ka no ko nanka watima so la kanyana ho nanso opete a enye ye eti yebeda nyankopon ase Oforisuo brother Foster wo ye adwuma 21st clinic na no mema obi ko ho no okay ipa ne wakra na oso no onim se branch na mhwehwe sciatica wato petetu okọ isle gonde na oba kumase ehwe a obedi ni nkomobi jo ana obusa me nam so ko na menim se sciatica no eye empanifo nko a na me kanfo sade we ama wo ya branch we footballer anaza wonam gbagbagba na osirem untri ya fre bibi magic pool obu okura 7 predrasa wona na yire dakura ebiti me che no no wo wona 9 se unhu sa no ma na bomoden na ho no ebi a chopen o se ebi a che me ba de odi ka wi ansa na wo bai so no ono yire da magic pool ebi a che me pen tije so ko 21st clinic na ayu se ntrim yade de 21st clinic o san ho a wato pete we expert enti ye be kanfo 21st clinic obi a wutie Asem Mpe Nipa se bibi sa to a ya na ebe ye ya se abubu aguda adamete se obi kura ka se efiri se ye ka se yenko asupiti wo no kura no amanfo so omonyare ai nam na se omo mane nyansa omo mane nyansa betimi anka obi anko awu se nipa ye wo problem ade a wo kwa ye free no so obi anko se bibi jinse mu wi ma adwene kyerɛ me se me nko kura nti nyina mekan ana ye kan eti 21st clinic de me kanfo am obi biara se wo to na ho twetwon bomodin fo ni kyeremo na yetete ha na sebe yesi nam bi enye de enam bi nye de na ye ni bete na sa nam na de asa sa na ese meka no enam die bi na nye de wo de maka fa me nan fish na nkoto mai kwabra ne na ntwina ma na de meka ye asem that day da wonte na fasi ye enam be na nye de na nka nam na waka se me de se me kwa mo be ba ko jame na nka woni mo we ana me kan se me de bi a me mpe so cha se na ye kan baga se nipa mo we baga no di ba ko no de say dwankoko en ba ko sa ka ho kraman se nipa ripa wa bi pen o de na mo bi pa ma da kwa na wa meto no ma mi buchi aso eti de wo hono no ai Oforisuo ana wo ka fa pemasemo eye pa unim tama ye wo fie ni wan na ye wo ye nwa ba ye sister ye maame bibia antuli no Holland menim se obati sa dina katachawo me ya otiasanka onim ni American antuli free Holland ababedu ya manakwa basonko maame nko na tietiem na fapem na de etia wan kasa wutie e ka fapema wenya brofo wenya brofo no waka se mente ase ade e friend fapem de masa u si dan na pillars ni susu a edwiregu u si dan na pillars no esusu a ana cement ankomo a edwiregu eno no ye gyina ma eno ma bebre wa wade pillars no cement ni mu a edwiregu
wankasa wabrabo a wo bo no se koye wunim emfa no ma bi enhyehye ho so o hwe Oforisuo sa no ma ye ne etie nyina bi aye ye pen dwuma bi a du ba bi on se na me kura me ya kwa wo aya adwen eje so obi a ma wadwen ye fast se no ba bi amadu no ensei ba nipa bi agi Nyankopon adwuma ye nipa bi agi Nyame adwuma ye ko Nyankopon se ade atete ase no apra tete no na edey ofa na edey wa ye ni ye enso nipa bi agi Nyankopon adwuma ye dey eye because when se ba bi adu no aye kwa mudi so asem o ade e friend fapem na ano oden enu ti na se okwa afuom na se obi adua boode na ba wododo ho na kese na nka se odua na edey se nyini a wakwa kutwa na otwa wi a ne ma no watutu bi edey asisi ene friend fapem watutu bi de asisi because yeso odumpo tutu a bo friend na edey esi na nam etuti wi ase na de baba wi ase de se Oforisuo na wo kan wo de bebia wadru no ebi ye koka wo blog ha untimi nkoso bi because one my life no I say atete ase ntebe but edu mebi won so a enka chi sa e wo kon bi so nipa bi afasa no man ho Oforisuo e de atra se de bebia madu ne de anya ye kawie o de aye nsare o de aye cocaine no na brabo no o de aye kro no but en say sa soro waka na o fa pem no kokofa eni e kasa asema che sori na kokofa o fa pem upiles no ho wadwe wo so upiles na dai ahono abubu oboa ye won krofo bi a ebi mu prom ho di kan ba fa pem no o man len foundation ye enti no o ma se ataba fom eti wo a wo fi se wo to na waka fom no masa ma men kan jo se o fa pem no fa obetima sori nipa bebre nim se akachi obi oyo oba ye baby a memfi adridi me ye den na ba ma bia ba makwam because katacho ba makase bi wo se ka mo no ko anya pasinya na ka dada me ka ande ye kasa ane de kasa o oba bi adwene ho a rensa onya fufuo even e tokora na eto a okodi se mensaman okodi kwa ti se wokote no wa rensa no wa trope ubusa na de adridi aye ntebe wo boa nyabotre na trase ne Asem Mpe Nipa ya sam ye dia brawi se wutia wo kan wo nkan wo bomoden obi a wo ne ma bawi ase se nkura ne bedidi se nkura ne beda so mo nam he out because when me say na wi yedu mamen ka Asem to fapem enne de mamen ka Asem o fapem ne uba enye suku nko e oba bia ha ya de bia no mo ka bibi se environment out tete uba e bia nkoye masa mamen ka Asem jewo obi atete ne ba me pese mbabo ba bi di atete ne ba o ba bi a sebi ho ye enkoyie nanso fapem o de ama ne ma no ne ma na nyini anene o ma ba ye odefo eti me ka cha obi a wutie ye so ye papa wo ye oba so ye akola so ye hwan a wutie me ka cha opren se wunya nka on shan ubu no de o fapem e ho obetima akofa amana boa me da se abrotia Oforisuo bema mame na ase na menchia yetiefo nyina na ene de wode aba no so ye nyina no eba beboa ma ya brabo a ye bo no etimi asi enye baabi achiachia na yetimi atenetene no ama na ema nyina so etimi akeka asi ani na Oforisuo bema foundation anase fapem ya de a ehu hia de ma odasani bia na onse Nyankopon so obo nipa se ne su ene ne seso na yehwe Bible mu a Nyankopon ono ankasa ene ne ba Kristo wonom ene ye a Kristofo nyina foundation efi se wonom adinkan ayi fapem no de ato ho ya wonom a kire ye se ye nto aso se be ya de wonom eto ye no yenso ye betimi afaso na ye ntimi ankwa nkoto foforo fi se wo se fapem ne de bra Nyankopon ne ba na to awie no enya ade a yenso ye betimi ato foforo bia de ye be ya ne se ye behwe na yetimi afaso na enema nyina akoye de ama Oforisuo na yehwe bibi wo 1 Corinthians chapter 3 verse 10 na woka asem bi wo ho ya me de papa ye mepese mekan ho ne kakra bi na osi Nyankopon adom a wode adom me no so na me na me to fapem se odansifo nyansafo na obi ento so na obi ala obeto so no enhwe se de oto sofa
obi a obeto so no hwe se de obeto so afa nyankopon ready no ne ba no se Paul osomafo Paul ne nyankopon fa no so a woka asasem we sei o se nyankopon edinkan atofapem no ewo ehwoda dente no de ebeya ne se ye behwe na wose odansifo nyansafo ehwo na ye mede no ofoso be ma ye nuaba Florence obi nim ebo nwum bi eya na ye mede pi wose masimi dan ewo beposo anase botan no so o se etintim hoda na enhwe ase da biara da obi anim se edansi owe no enya de keto ansa na wonje asase wondwi so ne ade no na eyade ye adwuma pia na se ye adwuma den na obi kase wo si na se we enya ntoboase no okase odi biala ekwa akosi a na yesa ne fapem ne nsu ana se mframa kakra bi boy ya no eyade ni nyina ebedwuregu enti so obi si dan no oye odansifo nyansafo na se wo to ne fapem yi a said na wusi kan ebi wo ho a edan yankasa na asa abrosan no said obesia to foundation no akopa ansa na owie krampa wo de anwea na sa cement ne ade gravels ahihye mu wie ansa na wo sa de na de ekora no asa ahihye mu ansa na wato edan no de asiso no ade ana a ehienti no se ye ka bible mu dia na je said nyankopon force mafo Paul so ka kire ye no wo se ye nso no ye timitie no ntina ya na yekwo baby e ka se sede nyankopon wato fapem ni nte no nkyerɛkyerɛ sede wo si kyerɛkyerɛ yen se yensin som no sede wo si kyerɛkyerɛ ye se bɔne akwa bi wo ho a yenyi emfamfiri yankasa ya brabom ebi ni se bia saa ye friend se trumutu ni ade nyankopon se wato fapem no wo ho dada ompesa na ema no kwan ye befa so a ye betimi abobra ewo Kristo anamo echi no ade a wato de ato dada nte no enti ebra bi ho na yekɔ anase sofo bi krampo kyerɛkyerɛ yetimi gina wo kasa sofo we se nkyerɛkyerɛ ye de efri nyankopon fi se nya saa ena Kristo wosi kyerɛ yen se bia yemfa ne nkyerɛkyerɛ no eso enti no medema no esie no foso ye de ba yankase abrabom a wo se yen so ye hwɛ kwan a ye betimi afa so de abɔ yen bra obia wo bobra bia no so pese wo kwosoro anase wo pese uhuri ekosoro pa na eya na fapem na hia na fapem no ene se wo pe ahodaso pa ene eye ade bia wo begina so a eno ba be ya de pa ma wo se wo nya ahoblase no wahihye wo ne ma ye wonso fo so wo gina ho na pese uhuri kwosoro a okoto ansa ansa na watimi ahura akosoro so said de wusi pe height no enti sa opesa wo kosoro nko ade a wasa wonya ahobrase anasa fapem na wo to no wo kofom afa ne nyankopon ayede aye wadom na etimi watimi apagent no medema no esie no ye ka kire wo bia sa wo ho a sa opesa wonya fapempa wo wabrabo mu a bo moden sa bibia no obetimi anya ahobrase na wahihye wo niema atoto wo niema ye enu na betimi aboa wo ama wo fapem na opesa woto ema daachi enchiri ma betimi aba abefa so na aye enhyesode anase ahyensode bi ede ama wo no etimi agina ho daade ama medase okay kaka na say ofutu sem na emedo foundation fapem meboa on say sebi wo kras no minim se bi da so ho kra me sure se bi da so kenten kenten ayenwene no ayenwene no ye de kutwa papa na katacho be ma se no omo wota no duma se agya kurum no eno no omo de bi kodwa e wa agona eno oba no ato asikyire ni nido no wabɛhono no bi wo no so a bo fruit otogu otono mebrebe na gu roba na wowe wakodwa se wono an kotwa ne papa no de nwen ne kenten no kotwa ye no ya nyiska so ahu ne meche ona ha enti won fa kawo oba agona na ofita no duma se ba agona na onfa onam fom so ne bo fruit ne nyoma wono onam fom se wo koton de odi guka mu koton wo kofie a onam fom because bema ofaka enu se wonu fie na bo fruit ne nsa ne nuanum bagi bia di nti aburo nti no de bo fruit ne nam fom na wo we na ade ekọ na sa kenten wo hu se ase ba mu a esuru ni nyina chia esen nti se obanwene kenten ama kenten na yefa eje sase no bo ase yie asem obi a se bi owo kuro kituam a wanwene kenten den obeto me so ti kenten no nwene ne sase ba mu a esuru ni nyina ase enye fe na fapem no se eyade a ehia
bibia hyase bia no 93.1. said ye ka dan ehia se cement bekom foundation no mo kan ehia se eyi bekom na me de me fa ne se wa akwala ba wiase esese wo ma no fapem papa bible ka se bi osinyansa fiti ase ne nyamesuru ene nkola me brebe wo hono mo a ofosu wo kon ma se mo enka enja bibia o do ya na mpanifo tumi ka se nyankopon ma wo bapa na wo su ni makola tete sa asem no wo ho de nanso wo nso tete ade be ma no fie no e ka ho pa metumi aka se eno no ye be 60%. Sompa 93.1. Because woko ba bi te se sa atinka ho ya enkrofo mo hoi eye sebe adefo ma obi wo ho no mo a wo ne ba wo ma no fapempa enya fapempa ne se wodi sika tata ya akola no o sebe wo tenete na akola no because akola de wo ne ketu a sebe na adwen so a wonim hwe wo pani no a wo ba wiase a wonim de ye ene de enye no wo mbom e na obekira akola no de wonya ana kwan wo mfa so a ebeboa no enye se wo krokro akola enamafo mebrebe e pampa wo mo ba e ka ne sen won soso wo ba so Omo krokro won. Tirimude sebe tirimudefo kankan na wonim se efie bebrebe mu se edu anwumre na se ebusunya papa yi sika to ho na so mba ya aduane a eje sa akola keto na che aduane a papa panimu no obedi o wa bo wakọ homa ntumi ye na junior se fufuo ni de wo mpe nti osi yenji indomie wo no a wo yi wo sika nka wo kire akola no se ni yo ene enkola mebrebe na take decision wo fie na ya krokrakra ne saa na wiase de o de be sha kora bia na o de enyini se akola di ensenhunu bible say de aba na ye de etia akola first day go school no kora na nya easy ye bebo ye be hwew ama wo nsem apaapan and so still de sese wo ye no obeye wona mabonten na se wudi bone a panimu a wan free wo fie wonyo mama wonyo papa obetia wo wokwaso ntumi nka because wo ka wo mama so ana wo papa so ebe sa atia wo na kwa double punishment entine mi mafutu sem fapem no amede to awo de no so no foundation no be kwa ma awofo ne nkwala yentiti ye mayie na sebe wo tia wo ba na nche se wo taa no ana se wo ku no dabi ena nkwala mebrebe wo ho no hwe akola yi sede wo sitie ne ade a ne na nche akora che se akola yi wo mu ade wanya ntete pa wo fie foundation wanya ne yie saa na wo de be kwa adwuma mu sede wo sitie tete ne nkwala brem saa na wo de be kwa adwuma mu na se wonim se uko school ahun na se wata ye late asa na de kwa adwuma mu enipa uko school a wo ye late bia no saa kwan ya fa so uko school saa pepepe na de kwa adwuma mu 3.1 enti dia wo de be hyase no saa anya papa awie ye no enwie yie da ye wo de be hyase no enti mesra wofo ye ma ye ba no good foundation fa pem papa ye nkyira kora no de ye na sebe wotia wo ba enche se wukum wo ba no na ma me fancy ya me da se Okay, trabofra no kwampa na sebe producer wonyina wamfiri ho enti se wo trabofra no kwampa no na chese foundation fapem na nkasa ne sei eye kwambone ana kwampapa kwampapa dia akoda ne nyina obetumi abeye mintiri ene atwotwowuro 0551 931 931 0551 931 0548 931 931 yene yetiefo enko twetwe komo hello 0551 931 931 hello Good evening. Panipa majeso wudi baby a free Bacho me Daniel. Hello. Meet you Daniel free Bacho me free as pa. Yenti o Daniel. I asuma wa kan ni pen en krabi brass because omuni papa ya. In the program we en ya pa. Okay. Hello. Hello. Bacho wana mnene kasai. Abrantia. Auto correction. No adinin sesa. Ene di oba. Isaiah. Ene di oba ansra hwe.
Oh, na de me mo me yire ma me ye din ofari. Ene de me mo ni din. Ene mo yiri din. Ofari de mo ne de me mo ni din. Aboagye ofari de mo ne de me mo ni din. Azaya yanko. Yo kaka me kanso. De bia me kase. Ende bia si wono. Adie bia la wuye bia no. Yiro ho ye. Hwe emu bi emu abonfia anka se bia wo ba ga mi toyin. Emu bi mu obom da. Etreme ko so adie bia ndi pe bia wuye bia no. Yiro ho ye ne se o yiro ho ya. E bedu ba bi no. Wetuma si ye. Oforisuo ya men kan ho. Nyame tiase. Hello. Hello. Odin baby a free. Yo, me dia me yanko ba. Mo tafi asiya. Okay. Video jina dia ita kaka me toko. I guess I will you na se te papi mo ase no. And I be kan Dan pani dan ho kakra na won komo na de nso ahoma no ya du hwamo. Okay, but also me dan. Yenko. Good. It is making you know yeah our phone. And I found to be here. The fact that we are here. Yeah, we do and we do and the answer find the thing that it's really Sompa 93.1. no one is a young they are in you know Oh, ahuri. Hello. hello. Pani Paudin baby a free. Me the longest not in some contributor. Okay. Make us a new song. Kwatabusa yenko. And then when we check for some purchase for city drivers, we see some pan, almost seeing now. Baby, I could share. Yo. Now the empire me bo at the Sompa, any new team in say. 93.1. And number 2022 no. Yamade Mamono. So Mama Bakua 2023 Mama Munu. Now program to Milania Franco, Yamishra. Yen something we are fina edion. If you are going to some purchase for any a round, so no more amen. Amen. Hello. Hello. Hey, my TV set and our radio set and confirm. Hello, good evening. Penny Pama Jeso. Now for here. Adom Anisha. But this is go bano. I'm taking for you. Papa papa mo fi kana wo no ja na ma na kire. Ko je so tewe. Je so tewe. E kana kwa bon. O ko tenka. E ko mo bo nya ye. Ade fo ni bo. E sa fo man kwa ni bo. O ma no person se fi mo timi an ko su bi. E se o ma ta ni jo ko tenka. Me ka mo le ku ti pa mo dia bana. Yes, so yeah, that's it. Hello. Hello. Penny Paudin, baby, I'll free. That's all I did. Okay. The both of them because something the was a quite back to also over something to pass. Yankee. Also, no, my young the other time of Swami Mumbai, I didn't know Tama, a independence, a campaign for that to happen, no person, some few days, and a conversation for a million after much of a year. And I think a day, and a big crowd of half a million pounds. So, thank you something there. Idea, so what, 1 year, 1 month, after I had to get Gala, Gala Ghana, and any man, over the chip of 20%. And also if you have one, say, I have one yet. I was a deal. So let's check with you. Let the body from the movie, I think running cheap, and I'm a fire. I'm let's show what and she there was a top and we have to go where they are bringing. Let me show from home. It's a point. I mean, family. Now also, you must have done my okay. Ayaresa ena omanfo epu egu po kwabena David Sono. Hello. Hello. Good evening. Obapa Majeso. If I saw me, Mr. Majoso. Na me see o ma samwayi. Oye me fa ya me share sua ne pa wona nsema wo kane ne futu. Na tire ne se won kosoa na. En nsema wona sofo
Ekano, and Yantokwa. By the tree. Okay. And now, more fun is a more cancer, a sewer bushing. Bebre when you know the money I will form. Na kakra mekane se e ma sama mo kan me wo mami ensa na me no papa ntama kasa bai na debi na mesia tete nkwala no me obi e mani ade pa na so debi na mesia tete me ma no o mo tia abantene na obi hu na abantene sa se me si mani a o sa ati me se le ndi na ne mei wadi pro mo wa se Minamwa, na omoka musem kore ma me na ekuri omus ba mi de meni e panso me manu nya mi suro mi ahobra ye no no papa de muti ache eso nkwara no boa me eduma yem ani die wo bo afi sokura na obi kwara ti mi de nyama e bre me se ne meni nti eso ne nimu no enti nkwara de ti na mo ka no enna na mi said no se week ye mu na mo kan se bi mi say last week ni say ni say ye mo wodi ya mi tie ho se oba hello Okay. yey Osei. yey Ayiri. ahiri Ye get that Oba. One person original Nigeria need a big contract, papa. Nigeria yenko. Mama Chami Tum Hini, and that's when the video for Kita in Chao. Okay. And that's sorry. Excuse me, what does we do? I'm for the dream. Oba, I'll play the call. No question, say, even maybe sure for 7 years. And Granny Beauty and Plebia. Hello? Nigeria creditors, huh? Hello? Hello. What's your good evening? Panipa maje so baby are free within. But your friend Buhedum has a free block coupon. Okay. Can I ask about this? Right. Also, and then my memory, it will be true, baby. Now that I didn't bear one year in nursery, down there, I just somebody strong. I didn't buy a I'm in time when I do this today. Like, and of course, I'm going to be planning and it's coming. Oh, area baby, Rabbi Craig, man, and I didn't pay the other. You don't come about that. Yes, I can find correct with the other. So I'm going to find the pastor. Get the term because yes, you go move Craig, man. So, Sompa 3.1. Hello. Berema Nimunyam for Otomurosie. Papa Sonyanka. K edu gas oven. And to do on Quancha no Akoshe. Gas oven, papa. Fantastic. Gas oven we na to pan no mu pan no taste no e different no. Different. And opena o my hene ka ho asem. O say kedo o you know e different. But also secret air power. And the o my the will be no dimension. That also Yay. I catch o hene e reservation right. Jo. And I catch yourself over reservation omuno. And they also can thank crunchy. Okay. Na foundation be here. I say the co-foundation so they say ebro ever back say different in 50 years. Ni asase no. One shena asase ni na niema ni ya ba da chakububu. Na kofa papa ma. Eti efutuo no short ya da so na nyumre why. Ya no acha 5G ene mizo. Womo 5G ni mizo ho den. Abama kumase for ho ye den. Papa no we say na ya be suru do. O wani so ade hunu. Oh jaja we fu papa dey say na me wo me ya be nkiri he ni pray no. Papa dey hand. Mizo ne die. You see a year omo ye nyina eno bi na wa fe 5G no omo ye ni wi ase de be to no edi no awrade 5G dey hand. You say wa wo ye bi wu o sto bi abra Sompa ho na be di bi ko go na ton
Now, Sunan for so. Papa, I don't drink come no. Okay, Kaya do gas oven ena ukotie no. Han yade ofre no nyina ebesie. Yade ofre no nyina ebesie. Abo no ngotwe pe. Ewo Sompa 93.1. Aka to ene bro na ye ko Sompa TV no so na de wo ho nyina da yadane e de amamo ewo ho na ayefe. Na dwumadi yedie na Asem Mpe Nipa no. Hey, yaba ma woni biefu. Yaba ama oni biefu. Ama nyoma konkai ama wo mo papa. Ancha na yakọ Sompa TV no so na yadane de aka nyina da de ahwe afa ho na yahwefo nyina da enso ho atowon na enyoma akonkai papa. Yama hwefo nyina akwaba eba Sompa TV no so Asem Mpe Nipa dwumadie ena sabre wani egusu awohwe na wote yenka ewo Sompa 93.1 hey enadie enya asam keto akra atigade wase abakade mampodwom ena Sompa di biaba Sompa edi biaba wo kire bia du asare tententu a one ho efe nanso nano enya ya Asem Mpe Nipa no yen yakan ye ho saa no hey tamuchuku nene asemo ya de bra no eche pawo enne asem na no din ye papa na kropo twedi ampo na nado nso Asem Mpe Nipa da bia yedi nkunim da bia da yedi nkunim wamna samoa ewo ha saa ena mame yeboa akua asua mabronya ono so ewo ha bema usu kankan eso aginadwa na chief executive producer ema dwumadie no ene ono atrase otram ede amasofo ama dwumadie akoso ekoba jasi ewa ha sa ena nana ya mensa brampa enso ewa ha na oyukoba jeboa enso ewa ha dwumadie omo akajagum ama nyoma ekonkan ye papa na free enso eka dwumadie ho a enye asem keto akra na kofro bofumpa bema asuketu am yipabre na asa ya Aboagye Oforisuo ne ti Oforisuo me ena meti adwam na me de Asem Mpe Nipa ekọ bose asase so enya asem ketu akra Christian ene ima enso ehwe social media handles ene Sompa TV no enyoma be konkan na yatumi ede abramo na ayefe ene anodre papa na ene atetesam akyerese yeka ajana eye drum language ewo akamem ana asantemem yeka ajana eye drum language ayan eye akwana akamfo nam so eto enkra no bi yeka drum language ase ye botwene no ana yesi ntwene no eno na ye friend ayan no na eno eye kwana akamfo ana asantefo efa so eto enkra no bi ensem bia ayano ana wobo atumpan asafotwene ene ade sa antwini wei ena eduru babia yede eto enkra na wona wobo sa antwini wei dia yede efre wo mo eye oyamfo ana okyerema wona wobo sa antwene no edia yede efre wo mo eno no se okyerema ana oyamfo ekogina atumpan animu a wonfa na no enkasa bibia ehia no bia wode atumpan no ena eka na wode age na sanie orekasa akere no etese atumpan ekasa se okyerema ana oyamfo no ekasa esan se wonfa na no enkasa nti no se ekoba no se de wo kyere ase no wankyere ase yi a de wo bo atumpan na nkasa de se asemba ho a ono de enye on kan yo na etumi enya ne hwe eno ti akamfo gidie ekere se yesi entwene de eno mu kasa no se okyerema no ankasa ana se oyamfo ankasa eno de se eho eba asem a asotwe bia entumi enko no so eno ti akamfo wo gidie ewo drum language ena ajan emu a enye asem keto akra wokyena ebra yesi entwene ana akamfo ejan no yede eno so ebeto amoso
Asem Mpe Nipa dwumadie ena sabre waso egusu a wutie no hey asamasi na asamo asi ewo asantemam kropon kumase ne no ene madwene ho amewura ho papa se prosini a wo boban wo ka ho ma ne so na wone ne yire ene ne ba akoda wadi emfie bosumi mienu akoda teche ejashi wone ne maame ne papa o ede ne kofa baaye eno sasem we asam kase pa o a empanifo hwe na emu enhwehwemu kwa yehunu se se yenkanea ene toche ye ana se ye bibia te sa ya hwe ne ahwe hoyie sasem we ebi esi wo asantema pobozofo wa abra teacher ni bia o kira de o St Joseph Makedu atutu ono so ene na yiri teacher ni saa omufie hye ewo asantema pobozofo ya ye amaja hyehye ase ye nwoma Asem Mpe Nipa ye beda ne ani ahwe ho efiri se enipa ne pane ho asem wedie eja na akoka beka wo mo na akoka ye so a ya hwiri nipa nkwa ya osaye bambofo ayawre hosem papa Asem Mpe Nipa dwumadie ena sabre wasugusu a wutie no frɛ obi no obi so emfrɛ obi frɛ wodofo na frɛ wodofo se Asem Mpe Nipa Sompa TV no omo abaso dwumadie a omo de ebra wasisisem apo menteme ho ase sansem wo ena Asem Mpe Nipa yedi akire na yade na adane nkonua eda so krampo a yade ena adane nkonua eda so a Asem Mpe Nipa e wo se ye hwe ne ma wakwankyere ne ye pe asem no pomasibre na yede ema wo yabota ye kase a no asem bia tabiri ade to ya proso na ye hye yetiefo bo se eye enadwada ye beto aso enne adwada ye beto aso na asem ni nyina ababawa Salome ono ena ede asem no ebeda Asem Mpe Nipa se enwoma bia ekoso ewo ni fie sofo bia wababa gini fie na boso Reverend Kofi Antwi wabagi ni fie aboso na ni kru Mr. Labi no so obetu sofo no ama wade na kwan dem no matimi aware o maware no eno so akwakwa ya asem fofora sofo no kosi koda emu ensem eno den ye papa ena dwumadie no ye toa so ya ni kru no ekasaye na ensem ye piefiri ni kru no ano baaye no na ano den ye papa ene ye toa dwumadie no so Salome memo akwa aba choyita nempom te sei na me adumo brada no baaye no ye bobo nwoma bi so a na babia ye koduru ye no na ewo se ye gina ho na ye toa so akire na ye hye yetiefo bob se ene kia ne ke oyoisi na wansense a ye behu ede wowe abrewa enkruma mom adaya ne ukru Mr. Labi atwetwe nkomode na ene babia ye kofa asem na fire no ye kofa afirifom na yatumi ede afro na ensem bie wombia no ya tase ne tase esanse krobia sante kotokose besepa ni konyina haban ye tase no banimdifo enu tie na wonsem no ye to ye bu ase ne tase ne banimdifo sede beya se papareka so nware ubiemu a wapata wasumo na wakwa obabi na nwoma konkai ede amawo enye sa pepepe me ba choi Salo wadaruma ufri hin na baaye me ba choi me fi Kenya sine Sompa 93.1 Salo no enko ano manfo de nimo wana din foforo bi ho me ba choi ukrom ne me fi Kubasi enkra kwa su Kubasi me fo ase kokobin ba Kubasi na yetete mi se ho na obi eni me yo ye free form okosoro ye bebusa se wakosem ade abedan ye som enene da tosum mienu a ye transe ye wukunu Mr. Labi ebrebe na hu no ye fanfiri omra Mede mpama chawo metia etifo nyina Sompa mede asem bedan mo se mo mboa me na se na mede bedan mo no na ye sofo a oti efie honom ti na ma mede asem ne bedan mo na to sebe ya sofo ne to bedadi ama me kuna yi na free abusua ne mama sumdua ba ne nti me kun afiri machi akotai sofo nachi
na se me hu ni se awaregya ye na na berema ne pe na me mpe ne bone na me pese aware ne koso na se me hu ni se berema ne nsanka ye no eche se pe na ompe me biem enti da no me ka kire ni se time a wode efa me no na odinai enti me ye se ye mani bebre se nka ye free as de na mbeka ye no nka obe frɛ me kura na nka ye hwese bia ye be settle ne manenso amba ne sa enti se na be ya se ni muguase we be free me so no me so me stati afree bibia berema ne di hu me se na be ya metu betumi esan me pa cho berema ne hu me na babia custom for office ne won na ne ye fie opposite efa he e wo Kubasi enti opposite ne wono no na emaya bi ko nsuo koma wo mu enti me wono ma na yesi obi yare nkwala ne bi yare o ma nko ena ne nkwala ne bi beka kire en se metumi akose bia ma o ma enti me ko obi ma wo enti na custom for ma ne bi mpanifo ha na o mo ba me ko boa wo mu enti na pani ba ko ho na oboa me enti na sikasi ni so ena ye mi ku Mr. Labi tore bia na odi ama me enti me ko nsuo ne ko me so me pade yo pa enti me ko wa nsuo ne bi hwegu wa metumi bo ase na ma pepa de akoba bi omu da nyina na omu roba ne mu yetora me hwie nsuo ne nguma huhrum na mapunu mu kama se ya oda wo nyina na wo hwe me nti na me ntai nko school na ma oka obisa me sade na me nko school na me so enye bibia ti osoma me se me kwa me mfrɛ me maame ma no na me frɛ me maame ma no ti mi de ne kosi ye de ye wone me maame ntam asem ti me ni mu hwe nti ono na me maame afi me ka chem se papa ne so be hwe me school na me se mati that time no di mfie sen ba just that time na me 14 years nti na me fi classes na me ko JHS1 nti be ma no etuto school ntare nti asie ye kromo asie ye na mango ase ena me maame ne be ma no ne me eko ginan e wasie ho ena okache me se be ma ne se ifi ne ko obehwe me school nti papa na me di no minjai ena me se na me mpai bo ano no se nyame atie me mpai bo dia nti na officer pani mu pa mu boss pani no otu kwan nti oba ye no obehwe me e officer pa cho custom officer okay nti oba ye no obehu se obi foforo hwe me nti oba afi no so when ye because ono onware ena fi so ne hodwo ti se menye obi wa so mi mu a eye ti papa no eja me hokoi nti since then na me ni misa o hwe me school nti one me maame ntam asem ene ye bibi koso a sika na bibi a emeka me nsa na ye me maame so na na esi nti the way na ono so oye ni papa because na obo krom wonfo bebre nti maame ene je ne ho yi se oso obehwe me na obo mi sister Peninso nti na me so maame ko JSS1 no na o ma ne nkwala ho no ma na ne nkwala ne diska breme nti omu be school ho no ma na ye hu krom ho no ti Kubasi krodua ne de akola nim se yesi mesiwa bere ma de na ne ato me so obe ware me nti ni kwa se be ma bia ben mu krom ho no nti na me so ma ne boys ne ba ho diska ne ma breme a ebi oba na me wo school na me mama so nko school mo so ye be kwa mo hu se ye de aba ti oba na teachers for no so afrɛ wom se mo be ye den no so se ni nti na me so ma ne ye mbo ma ba wo school ho se ye aram ya na se ye bragora na bibi se ni ebisa question fa asiwa ho a na omu nyina atweme abegina wo se omu bisa salo na ono na yesi ni bi nti kromo de obi anim se yesi mesiwa be ma no da me so a obe ware me nti na me father de na ompene so because ono na ye na sede se o se wo hwe me by now ye sojani ye 22 nti time owo ye na ne time na o pension nti na emboa ye da enkoye mayinsa nti se me nuanom mpanifo so ubisa na so no de struggle nti unso betumi a struggle ko we me so na me pese me go school nti so me mu sa na me ni agi se obehwe me school nti na me ni agi nti na me father de onim se o hwe me school nti time a me wie school no e ma me wo fa me ma me mo eta e che so mbe kokoye amamre kire se wesi mesi wa na wo hwe me school nti omu kokoye nti che na me father frɛ me se de bi esiwa no amamre no so no papa beta chi dia be ma ne ma da na
na me catch me papa say ah no say ne wasisi no enya saa na asiwa osi wasiwa no nyina mu ho no dai me ba chan ono dai no wanya mfie sai me ba chan woni me dai de na me ko me 14 years ko 15 years okay 16 years enti me papa kan no si da bi bare man asisi no dodo enti on pene so sa na o hwe se bia bare man beba ababa be bibi enti nka chan papa sa onu de won jana me pese me ko school me emu ano no enti school na me pese me ko no bare man ko ji ko to form sa onu adi wa dance ye na pese ko school ben me pese me ko vocational school ne bia metuma ye nurse ana se bibi e betumi afim okay enti okoto forms se me de betumi de akọ school no ni nyina no bare man na amfama anko nti mi ankasa mitu anamo se me maame endi me nimu kan na me nko me fa me grade ni nkonko chere school a me pese me ko nti me de me grade ni ko chere school a na me pese me ko e wo mfensi Osei to institutional school nti me ko no no na ye me ye me bibia kama na akasa me kwa kotu eska no ti be ma no so na fofo etu agu na sum se wosi obasi wana se wo hwe na asante amamre mu no na ni ti a wo nware ade na ukunu no nya asante ni acho debi ono so ye de ni oye kuapim ni okay nti ama bare ma na amfama anko okoje forms o man cells sa wode me beko wa amfama anko odium amfama anko school because na wonim se wode me ko na me educated na se mani fia me nware no nti wa amfama anko ti na me so ma me papa pray say me bra mbaba be fa me de makotema nti o be fa me ko tema nti akwanya ba mu se boss bi ho no so se na me sitie ne kwa de me nsese metina Ghana hanti o company wa brochi no pese ode me kwa na me ko ye adwuma ho no bisa me se makọ SS na me so de bi na ya makoma so de se me pese me wie SS na me ko school by me to me anko no so sadia ada se me ko ne tema ha no wa hwe me ana se me ko no kuma so no wa hwe me nti awo se me ko bo mabusuafo amane na empenifo bem bere man things ano ne me ma me struggle bebre me de man te me ma me so anka ntwe me because afa na mabusuafo hu se omo wonua se wan hwe me a kabusuafo ne be hu se afa de me wonua ana so omo wo de hie bi a ono so betumi apagasa nti me ma me de ono be obetumi a che because so to eti ne se either se ono wa hwe me no because first no so de se wo hwe obi a na se nipa no edu hwa mo ada se wo de twere edam ne bibi sa abetu nipa ne so e ma wo de sa threat ne ma me kai se min sambra mechi na wo hu se wo ye memasem ana osi threat wo ma me no na wo ye memasem e fa na chi me pa cho na woni mi se wa hwe me e na hwe no so kire se wo be ware me nti me ye na yere preko penti me ni right se mitumi ko baabi woni mema kura nyina honi nkomo me pa cho de bi okay nti me ye right se ono ne also take decision ma me nti me ntumi nja na ho nko because ono wa hwe me nsa hwe ne num nti ma me ma me ye ya sa me mbra ena me bai nti me bai ni mo wono mo a ena me di be fa nyinsen e woni nche na se mi school na me pese me kono ene bibia me pese me ye bia no na se etu atwa wa bre no ase me ba chan o fa nyinsen no wadi mfie sai ba chan me nyinsen na me wo 18 years am ko 19 years okay yanto aso me ba chan ti enam so no ama nyinsen no berema no na menene nyinkan nyinsen me nyinsen na wakoyi e ba na me wo school me nyinsen na wakoyi eno so me ma me papa obi ani mo hwe na me sister me di nechi ena oni masem ye ho nti e ba me ose ye nko hospital me ni mo hwe nti buwa na wo odium anase yi amokom side honum e wo mo office honum nti me call no ma bia me nim se bia me call antinenta na bia me call baby te bia me didi wo honum no mbe wo me pane no me ni beti no na bia me da bed bi so na omo di bibia hyemase omo twe blood no wode wo kwa won kan kire wo de mo koye ase me call hospital wani beti no wa twetwe ade na firim nti me ni beti na se yi we na free o ma me na me sister Penny ya me di nechi onu be di nwa dance na wo de me ko efie because ni kwa se me ko fie ma me ma me mu nti wo se me ko tena ne ho no ma me ho me recover ansa na masan ko mechi nti me nyinsa me ba na odi kan eti wonu abortion empressai
mpacho premier premier 3.1. okay enti oye na me call e hono na me sister me recover no de me call no e chem tutu kwan e bi me call tema me san ba echi emu hono mo a me be fa nyinse na me pese me bona amane because me ni se obeyi enti man kan twe no enti me susu hu kire bra bi hono mo se ni na me fem na me boni pa na amane a obeyi me pese me yi enti omboa me ana o se sa de a obetumi aye ne se obeware me na me so aware de me mpende sa na o se no na obetumi aye se obetumi ahwe me me ni akwara na mawo nti me pene so ma no nti eche na papa ne ba se ontumi nhwe obi me kwa obi ba e woni ye fo no so na mamara nkyere sa nti mi nkoyi na me se mi ntumi nkoyi akwala no na me pe banbo nti ono so decide se ene sa de a obekọ be man office nti be man di adanse se okọ ne office contract ne se obeware salo nti fino ko woni mi ni hweye e ma won frɛ me biem nyinse ne se ya medio se wan obeye sei nti okọ ne honom eni ka so obisi akọ ne honom no be man ye se odi na buchafo ba be me ho ade na waji nyinse no atum na wahwe me na me wo a me be man eba akoma no na so mama tete me ho afiri be man na mamrem ne bibiem nti me so me ye se obe man ko na busuafo ko yakọ mkọ fo busuafo ba me so me pemi ku pa nti ma me sai dwane firi ho ekọ be man ho biem se me ko ka che ne se me ne nyem na be ma fofo be ware me nti me ko ne honom me ko en so ne me dai na on pene se me ba me san me chia ba nti me o kipi me honom a me ko honom awia o kipi mo bo be 9 na me da so ne honom ana me ka che no se sa we die me boa nti me be fie no na be ma na oso ba be me ho de na waba so o se na busuafo ade che on be ba o be hu se makọ be ma no ni bufu yi ne me ma mo ntokwa gidigidi ma be ma no twifa so se wanya anwale me biem nti o ka che na busuafo se o mo nsan nti awale bi anya amaso na ekoba sa no me ma no koye mienu sa no papa no o hye unyinsen no wan deny se nyinsen na nyane dia aprapre amamu ho me pacho na me pese me bona mane nti ono ma na mane ko me se me ko hoko bona mane se me ne nyam by me ko wale be mafufuro because of sanya ma na wo ye no no osire wan die ndi se na me hu ne se me nyam kran so a obese no ada so be no maduro dia fa manase bibi se obese nti me de me ka kwa na me gina gate ano na me ka na me se ne se wo ma me nko nti no kwa ne me ma me be di nwa danse me be duru ye no ade chie no moja tumia ye ma omu ye bibiduro ma me a e ma nyinse ne tumi gina nti be ma ba ko no de otwe ne ho ko se wo mpa asem se obesevu mia masa ko mi ku no ho de a bibia ni ho bi nti wontumi nya hwe fa ho nti ono de ofu ma bra bo mu ko nti krom ho de e ma ya no bebre pese o mu ware bere ma no nti ono so mejiri se otuatua me hu sika bebre se be ya nkofo monitor me nti se wo be ka minim so be ma osika na so be ma bibia minim nti we ya adechia na waka me wonsam ene ehu salo wa ha na salo ni we da bia yesi no ne metena fiti mmerete emu nkokora emu mrewa emu ma ya ekohia information bebia ye ko a we kasako na we ya kasako me ne me bra kwa ne gina hokora be furu ka akora bu ane ye ko ne ho na nso no mo frɛ no muguso ma me bra this ade we nwa dance mi bre ye wo ho yi pa nti na so ma nyinsen no me ma me bisa me na me kan no kwache me ma me se because if it ase no na be ma no enim bibia me ma me nso nim bibia ekoso nti ma me ka che me ma me se na se aduro dia be ma no dia nti gise wono ahwe menim se be ma no na ye nani wu se obi be hu se wonne menyema menim be ma no accept nyinsen no nti me dia menim se me ne nanyam ono so ya we nti say be ma no kwa adwuma mo kwete ne won ne nti no wo so no de enyo ne me nanyam na mso obetumi ayi bibia se ne ope na me ne nanyam na me pese be ma no save me se ne be ya onyi nyinsen no na metumi ya wa akwala no because e bia na me nyinsen ne bia ma na menim se bia me wo bia ma na se me ngu bia mto no de oba ma bra bo me se obe save me se ne be ya me free ne nsam na bia on se nyinsen nti e ma me didi so akọ manimu a nti bra bi wo kromo wa free mu kura nyame fa ne kransie ye kubasi de obi ene me fa ne dwomo ono na me koso kire no ana oso wa asemi de me boa nipa bebre nti me boa bra no na ma me kwa continental me ye bibia bra no na eboa me
sebaya metumi enya aduane adi na metumi a survive sem tirimupo o madwum se me nyinyi nsen no sa abaya me ma me mo so pressure me se me nyi na metumi nko school na metumi nyabra papa bi mo na me se me nyinyi nsen because me ma me de omuni me se me yigda nti me nyi na me se me nyi nti me ko so na mafutu asoro na me ko na me ba na me ko na me ba nti doctors for catch me say e wo menhia e wo kono nwa gugu nti omu chere me say me ko a omu chere me say akwala no hia say me ne be ma e be ye bibi se ne be ya metumi a wonye se do me mo pressure say so gugu so me pa try nti me kan bia won fa na adwen ma me na menya me ko 9 months me kan bia won fa na adwen ma me nti bo agi so omu bo letter midwife one bo letter na so omu ne kasapa na chewa nti me de letter ni kuta na me de abeduru run about na odi abepeke bo ba na ya na wo letter nim me pa try doctors for na no asem o ma twro ne say obetumi ne me adase na be ya ebetumi asave akwala na Ghana haso de ahe hu obegugu nyi se obegugu so agese de letter okay nti enanso nti mikojina bo me ba na bi oba fufuro tika nim nti bo na matenam bi na enyina yeko nti bo tumi bisa driver ni se emu de hin na wonsi ni fie ne mu de na onfa ne mra enfa mre no se osi opimfo no ofie na weti mi fie ono akoshima na waba obo ba jelete na so me ba naja menene wo hono mo anaja wagugu so ama me na meko nti bu a besa ba biem no gise bia de omo se o time na so nti on san repeat biem nti bu a san repeat biem ameko ye de ono adi adansi repetition ne de engugu so no a me ba chan ajo nti meko na me dade ne ko hye ne nsema da me wodem wono ma na opie me wono ma na obeka che me se me mehye adwaye ti me hye adwaye no so me nsa mehye toilet so ti me hye toilet ne so no so me nsa mehye kitchen ena me be hye kitchen ho ti me hye kitchen wono ma na otu punu no se bia nipa ne ba ada so oba bedwale ana bi obeka kwone ena obadwunso na kitchen de o me bie mpehwe ti me ko hye oba punu enti se oba ba ho a oba ba ho an ode o hye toilet so ne adwaye nana me pa twone de na menim nipa ko a oba ho me wode mo no di mirika be fa me ko hye adwaye no wasan atwe me ko hye toilet ne so ena wasan atwe me ko hye kitchen ho no lock me sata no nyina na ho susa me pa twone nti me hye wono ma na se komo di me huni e ko susu na mesu a ti me ti ya ne se oba e kasa wo fie ho no na e woni de mo na se wono oba obetu me mu na me so kofa oba ne be hye mu se o ka se okoja oba ne kwan se e na yi egu ne nsa egu na yi de e ne fe e na oja oba ne kwan no ko oba ne ko na obebie me e na o se de be ne kutadi enti na oba na me bo mama ne oja de ne kan ye na o se me nda wono oba nti me da no jo ma de chi e na me de ko e na msa situation nti na me fam kromo ofo huru me yie pa kubase fo no kubase fo huru me yie pa because na ma ya pemi kun dosu yie na what to say ne ho fa na me pa cho yo bia o ye very kind o ni sika sem osoro wo ye very kind na o ya adoye yie nsem ye obiem na o ye adoye yie nti na obi obe okay o ye adoye dia na ye be ka kire ye tiefo say yanko Facebook no so Facebook no Sompa 93.1 Sompa 93.1 Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana ewo ye Facebook no so ene Asem Mpe ya paja ato ya proso echepaw ano oten papa oba besia yesina siwa na empokra no ebeduru sabri ekwan ani kunu ede ne nam so no ano oten ye papa yekọ YouTube no so a Sompa TV Sompa TV bra na ebehwe ade webi na ano odene abro ano odin ye papa o subscribe no na o share na afoforo enso etiebi na o hwebi ewo social media handles ahodo no so Sompa TV so ya ready aye krado omanfo ehwe ewo Ghana ene ewiase afa na nyina oba pasalo yento aso me pacho ntia no ma ya ni di mani meti classroom kura na ye poli mani ye bro me abontini ye misei nim nya na msa me do be ma nti nyina mama na mpa because e ma na ye doso nti ye hwe ne obewini nti ene de mama na ha me kura nti na na mso ma me na mu a na me nya 11 months na me ko 12 months me ko 1 year me ni me nyinsen
nti na ya titi ema kromofo ni wini sɛ nyinsa ne nya bɛma no deɛ no nti na nyinsa afi nti na me so memfa me mpa ibo ni agoro nti ema esofo hyɛ nkom sɛ na bɛyɛ a ebetumi ayɛ no bompa yɛ maame na ɔkyerɛ me de a me de bɛwo na amamra wɔ kwan sɛ nipa omu be mi ku me no omu bɛko me no omu ku yi omu di mata me ni omu bi omu kasa na be omu bi kasa me yapemfo me kasa bi na me kasa no ma wo nti me bedru ye na obi di mi sister ta me ne me so because ya mama kwankyerɛ di fo ta machi ene me ye omu bi me no omu nyina na fe so nye izam so bɛwo ma ya hwɛ na me se boda ni bi ni wa wo de ntoma gwa kyekye ne ba na bode aban nti na me pɛ ne se me nya me ba nti me no omu fi so ye ebi do omu se brololo kwan mu nti na me so ma me de me no omu kwan nti anadwo na 3 days na awo ka me ena me de ekokɔ wo ye baba so lo wakɔ wo awie o first born no your ba na be ma ye kɔ computer so adwa di mra wate ame mo wenum nyam hyede metachema ɔte de ansa no rusia kasa te ha wosin so anansu wosin sa na ɔyɛ burukutu jedo burukutu jinjab wasanti enso zikan since 87 oye burukutu chekere ansa no obiara ye biara na ye biahwe his local dynasty burukutu the one de senyi biara ntum nkopi burukutu Chinese no America oho enjisi broni kwentum burukutu oye nam ye hom yakono na senya burukutu man strong palogo bites kakra monto sabio man pachao oja ofribubam nsapa ofri obibine black man company limited kukwana so ye burukutu man strong palogo bites atu bites doka lemon ice and a set mineral water Numwanya se wantono mo biara onzi mfido awotwe onye ma painful nkratui FDA ajato mafuye meya yesi hepatitis meto ase mesremu asa waya bi na ekikimi emuye meya sciatica any bone fracture no yeduro power specialist herbal hospital Dr. Kosia Dua ya betrete sciatica entimi any bone fracture no mpemu yare power specialist herbal hospital ebe hweme wahu entem kura one ma specialize wasa area ropa yare ba konso ne saye omomre pa hepatitis B stroke diabetes akumam yare ahoro typhoid awo dunso mu yare ni nyina power specialist herbal hospital koko wode abef mfidie behwehwe mu yie ansa na wode mu nduro na nanam no account Accra o kwabenya ACP road wasi power bus stop wo ho a kumase o feyiase woni Josbro filling station de hwe nemu ena takra de so Anaji Estate Customs Road Ghana ha ba bi obi a wo bi amfre 0244 54 44 22 and 0200 38 38 31 Power Specialist Herbal Hospital. Hepatitis B ayaresa fi ankasa. Afei na mate ase die ntia wodi di natural health clinic ho dan se sa no hey oyiwa wo so akọ hu bi wo ho emi rejai enne me osei be ba ye pa ena me kai di natural health clinic say wo se eba no osade a oye number 1 na me dru ho a wode aduro ka me no oh eno ane no me ti hwi bio me da nyame ase sa afre die wagye me di pa so obi so oye funu yare a wa ya enkwa me ka ne pen no onko di natural health clinic also bia ni ho a wontu minsa me ha mani say peptic ulcer gastric duodenal acid reflux ana H pylori hwehwe dimpa natural health clinic say sia wo mo na yes specialist e wo ulcer yare mu enti en wonya basobo say e ho ye the best center for the treatment of stomach ulcer and so yam tutu say obo iretan ne wakoma eji hwimhwim say uti ya oya na so ntumi na ana wachi so na ya oya oh eye wo mo a wo the both local and international herbs and say Dimpa Natural Health Clinic. Ewo Kumasi Dichemso. Our old health insurance building name. Ewo Willas Towers. Ufri Manshia. Now call airport no. Telephone 0246 744 744 and 0245 118434. Dimpa Natural Health Clinic. Dimpa Yasna Hunya. Dimpa Natural Health Clinic. Stomach ulcer. Last up.
Odofo mema wakwaba eba Abe Herbal Clinic. Ope ayaresabia emprempren nipa dodo na do nani akyeremu wo ho. Na wonya wayaresa na won mo etiapa na eye Abe Herbal Clinic. Yade ahodo a Abe Herbal Clinic edi ho dwuma eye sickle cell, epilepsy, etwere yade, ulcer, yemkro, typhoid, koko, oba ene bema opa wo, sexual weakness, oba na bema wayemre ewo mpam. Oberima ne bema afon anase ayaketwa, fibroid, pressure, stroke, ene STD yade ahodo na eye eniso ene de ye honhum nyina wo de bedom Abe Herbal Clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo Abe Herbal Clinic wo hwehwe Abe Herbal Clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo Kumase wo betumi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum and obi de yade ato abrabo so amesebra Abe Herbal Clinic ebe boa Abe Herbal matia kanso Jesus, my hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me drane odifo Samuel a wo menhia ahemboboa no Ejaba family house ohu haunti ena ma me gina ha ohaw bia eda wo so se amane na eda wo so eka ena eda wo so yale krankro ena eda wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri nsem oba bi na esisi wo ana court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwankyerega Wujam mami ni konkonsa kakra bia na wife abebie fridge ni mu eye drink bia e wo bottle nkitenkiti bi mu afekire ho aperitivo bit ena na nanfo no abesa no a wonum enum jame no drink no akono wo se afra ne sen aperitivo bitter and if Italy alcohol nim spices fruits and herbs and what dey be mo din konkonsa aperitivo bitter ebi ni o tom se what haya ye madam we dey facha me na man kan ye kura aperitivo bitter menum na menye bi ato he supermarkets ana drinking bars Dodua FA Masters Company Limited Obasanjo Road ya Eben Accra Gas SHS no fra 050-553-6302 ana 0245-734-952 Kumase so a 0553-947-447 ana 0543-385-271 aperitivo bitter FDAG edwede nkrato ya atum. Okay, Asem Mpe Nipa Jumatie ena waso eguso awutie ewo Sompa 93.1 Sompa TV normal for enso ehweyen every pinchen ene echichichichichichi na yebeka ise omanfo enko Facebook no eso asem wada proso echepaw na okura wote se yesi obasi wancheye etwem dadada aha enemre mu na betimi atwese yensi na siwa nenso ebi wo ho a ayefe na sedie ababa wasalo wadi amia no wokyeremu a adehye wokuba ase de omunim hawa wafam papa yakọ Sompa TV no so na yakọ Asem Mpe Nipa omatabiri asem no na womode ato ho tu nusre ene abasa sabre de afenu awo no first born wa yebetoa enkomo twetwe ne so na yesre adehye se wona oni efie no obenya dwumade bi ahwe na watia eye Facebook and YouTube na Sompa 93.1 eye Facebook no sa na Sompa TV Ghana Facebook bosha search engine na unua enso enhwebi na o subscribe no na wo share na afoforo enso ahwebi na ayefe uko YouTube no so a eye Sompa TV yekọ na yenkohwebi na yetiebi na enyoma enkonkai papa Silent Night Guest House and Event Center. Silent Night Guest House and Event Center. Hey, wonderful. Wo pe baby papa da mo asumnyo. Enye baby akwa kokoda na so nkroso ana enkroso eko empaimu enya se wo mo ka pepepe ni condition also a emma
fine so emma kosi koda entontom na every war Silent Night Guest House say men kan che ona anwumere se ta muchuku ye wo ba bi eda ene wo ba bi ye da wo Kumasi Kuropom a ni nyina eye Silent Night Guest House na dwumadi ahodo bi atese party ye obi ho ade so no se wodo ani HM or Silent Night Guest House a obetumi adi dwumadi amana ye fe eye kama pa Silent Night Guest House se men kan che say baby a wo no se de wo si aye wo bia no so no ye ho fe ene kwasi broni krom hotels ni bi ene sesa so na wo dani na no pa no ye ma waduani fua ene breakfast enche na wo di na nyoma konkai na wo sese de ne ho no waduaduanua no duru awia ubetumi anya baby atena na wo so wagemfre ama nyoma konkai ede amount Silent Night Guest House ena nwumere mekanfo na media amount na wo se de akono efe kran se weekends no live band no team live band no eni abranti amachi de nwumi ye di siswa kama kwana kwadwojo ho abranti anya da bia na so hwefie ababa wanya da bia na so hwefie se won koda hokora no a weekends no kwa na kon live band na say na kwakwa bubo trinko na paja nan ni nyina na exercise ni bia ensa hodo bia da ne aduane a akonno local ne continental ni nyina da wo ye bi e Silent Night Guest House ano enebema enyoma akonkai ama na kwasiada de mutuo special kwasiada mutuo special na live band no ekoso no na enam Sompa TV no so na wo mo kira kwai e wo nyantre ni ase IPT nyantre ni ase a police for na akire ho pe ho ena ubehu Silent Night Guest House eno ewo IPT nyanche ne ase kwa no so a utra police for no a junction to police for no so a Silent Night Guest House ena waduru ho no kwana kwajiwani na live band no ebogu kwana kwa pere sabi nom na nyoma anom de ewo ho yakwane kwano anom de ni bi na wokọ okura be akwa akohia mizo ewo ho anom de ewo ho 5G misa no so ebi wo ho kama pa yafre wo mo ahomatufo so 0540 942916 0540 942916 Silent Night Guest House and Event Center yenko IPT nyanchana ni ase eho ena womo na yenkoda na yenana ho na nyoma enkonkai enfamai Dimpa Natural Health Clinic ese menkancho na nwumire na de bako a woye na Ghana fo agina tum asantema agina tum eye yamkuro osa udidi abuyi wani dia buyi yankuro wosa na nkasa no wo bia wo bibia no pempi no ya no ma ye nyanga okoka wo mse nkaso wafon na kase ni so ate dabi ye kan sa oso wafon na eye osa no na akofa sansem wo nyina aba obekọ yesi peptic ulcer gastric wan ni nyina ye ulcer ahodo ni nyina da yemfa ye ni enkyerem ewo Dimpa Natural Health Clinic ehonko a na yebetumi atu ulcer se ede ama na eduru baabi a obo se uti edwa gagaga wachiri bremo wachiri kase ukotodwe ni nyina waposo no eye wo ye papa eduru baabi a ukokoso na ye oja wafuru no emututu wo yafuru no emututu se kobane sa de mbobo so nyina ye nsankyerani a hweniye no wahweye osa no wanya bi na ukọ no ho a detox machine no twifia firi wo mojam twifin afru nipaduam detox machine no na nwanwa se yede akwakoso ahwe yekọ de cham so eho ena wobutuo eho na Dimpa Natural Health Clinic wodi ni juma na blood circulation machine no kokojina so enu ne badwo gigigigigi na afema moja no edi afurusane tramasa chenim na nyoma konkai emma na Willas Towers de chamso second floor wa Willas Towers anase enkane health insurance for abrosa no ana mensiafo no ewomu no eho ena odi ni juma Willas Towers eno ewo de chamso Dimpa Natural Health Clinic yanko otuo sase abasobode a emfiempinu ene aduenu baako emfiempinu ene aduenu mienu Ghana fa na nyina yaresabia wotumi etu osase no eye Dimpa ne dia abasobode ma no
obi a watumi agye abasobode de adenti na yɛtwetwe yɛ na ase yɛnkɔ ne yɛnkɔgya yaresa yɛnkɔ we last time was ho no obutu wo de cham so Deeper Natural Hair Clinic wo frɛw yɛkɔ ne yɛnkɔgya yaresa ɛyɛ osa no yɛkɔtu ase 0245 118 434 0245 118 434 and now 0246 744 744 0246 744 744 Yanko computer so dwe dimra na yento yen komo twetwe ne so. Okay. Sadia di kan emma yatiefo no nyina ani ahwefo no enya no te no ababa wa salo ena Mr Labi na woye adwuma ewo Kubase osi na siwa na emunsem no ena na wobobobo so bia wona odi kai etra radio no ene TV no de woni yen ena eko frewo bi na obi so enfrewo bi sadia be ya ubenya bi atie asa Asem Mpe Nipa dwumadie no yaka ye ho wo Kumase ne Asante Mantem ha yaje ha aboso anwumere enya asem keto akura ababa wasalo wada Roma owu wiye no eno so ekosi sei yeto aso mfiri ho me bacho me wo me bano ma okasa no mu enya den me wo me bano ye bona mane se mawo nkwala ne ho ne ama de be ma na tuto ni nyina enti e ma me jitu mu se wototo ye nko ade waje abofra no enti me wo no se bia o be ba hwa kwa me wo akwala no so na wo yare because na tax ni doso ti me kwa me se akwala ni by me sister Penny gina mechi ama akwala no eyeye any information coach ko brema di ni nyina na nkofo ko hwe ka kire no onya sure say nguguso na nkoso wano na ama akwala na ho de ankonkan me pa cho ese asrambore dwo okay akwala no nti eno nam so ma na akwala no kora woye basa ba nyame de ne chemia akwala na emfrim nti na wo se yetu akwala ne din antu akwala ne din nam so ma me papa bufu yie pa se be ma na bu ne kwasia adenti na mamara woye so mo nhia ase no be ma na ndi so na wasan ebu ne kwasia ne oba na nsan nyinsen ya wansan amfia akwala na san wa onsan me fi ono mo na sabre na omoye asiwa na mamre no oto aso ye ho ade ankasa ansan na onyem wana me ba cho debi okay because na me hu ni se osuro se wan hwa na me free ni nsa se na me busuanfo we twimi kwa no we ana me free ni nsa nti me dia metina because na me do ni yenti pa no be ka be nya no kwa na ye de metie tina me gusu twen se tam no ababa bia se obabe me hu ade na so beto akola ni di no ye me hu ade bia nti etina wa ma akola no busumi mienu busumi miensa busumi nan busumi no mensia na me bana kura nanti ansa no beto ni bedi ti akola na nanti ne banso ne busuani bia nka ho asema meken be me kasa no kure wo mu kwa na wasa meka because asema meka bia hu muaye anu ye ho nti ni kwa asema meka asema a enim ne busuani bia ndi akire ne nafofo na ba mbeto akwala ne kuromo ya twi nkonwa anadwe no obi atia papa so fe ne sergeant papa sergeant ba no esuro papa sergeant ba no na yo ye no mo frɛ ba man asema ya kan nyina nti wante se akwala ne nya wodia asema ya kan nyina wante nti na mso ma kosa ba man nya no na driver ne no sesa nkonwa ne ka se ukunu wo mmabi na mse ado so nkofo frɛ nkonwa na mde fa gu kwaso fa nkonwa no wo ba ban pe obi abusa na o se ayifro bi kwaso osoro na ebedinto nti makromo ye hu pa hu because na o mo accept sade no nti ba ne sa no maame so na mani age se bibi se ba so nti ya hihye ye niam se ya twen se be maame ba na namfofo nti namfofo ba ko na se akofo ye ba na be no mu se bia woda na akola no so to okura no fanta ono ane bedinto no to ono ne fanta ano se akofa akola na bla na ya hwe ne yenye na mje wo ba no na mi sita bele hwe wo ba na ya hwe fanta no mu kana fo nyina ya se na so fro ana we de be se wanyina wie na be de na akamfo ne asante amamre no so ka bedinto de ka na wotwe enso we dia utumi so wanyina ya wono no fanta de na je so wanante na wanante
nti e de me papa de no pa ne asomdwe because me pami kun nti ono de bibie no opese wotiem no hwe an sa asomdwe beba fie because obi kan be mana sema na wa ha me nti omo mpese omo beka nti me papa hwe me ase be mana be nti nkra na me papa toa se o me ya mamre ni mfiri no hu se akwala no afiri ho no mko nti na mso ma wa mama me ye abedin to no so wa nhwe wa mba nti edidi so ana me se ne mada eno kwa ne bedin to ne be me se ne mada te se ne bana wo nti ne mada ba kuma se no ma me di akwala ne be kire no na ne mada she ne ba ne se no presa ne ba ne be wo nti on fa akwala ne ntu nti di akwala ne to me ku ma me ma si nti mama si ji me tu mu pe ma sem nti na enam so nti woni choice bi aso me ba ne nchen nti na me tai ko be ma ne nchen me ko ne nchen ni mo no ma na me de ko fa nyinsen nti me ko fa nyinsen to so mienu nti me papa yare na woni ho na se me ba be wo no na se aka me ne kwala ne nko na ma wo no no hye se me mra ne nchen nti me ba ne nchen kakra bi stay wa ena misan ebai ti me fada yare no mu yede na misan ekọ ni ho no ti me bai na sa wo ni mu meta maso na me bai ti me bai no na obi ayi rubber wo me ho nti me yesa me de command se ne nsu ato gata pa me ma akwala na chi ba no so chemachi ma me nan emu bai sei na a light of me tie mu a obi enti kopim se minu aketo ayi last born se baby okọ e wa bre oba beda afi na okọ pe nipa ditama nipa baa no na se me kame na ne bo ho anyeye me da ma chi a me ba no bewu na me da manim so a minim ne yebeto me ntimi konkon ho se na masoro be na me na ne pa nti na mso ma me de me ko hospital no atwa so ma amfa ma anko anadwo no nti me daada na me ntimi mpagya me ntimi nya hwe nti me ba ne pa konwa me ntimi nya hwe nti adechi omo a ombedi adanse se na twa ba bi ben nti wo mo yes na da sister dey na ya no wu na dey na ya no because me pese me pie ama obi hu na me nti sister bi na ben me no se e dey na how no obo na me ka che no mko pe ka ti na me chiri ban su ko me chiri ma miensa ko school side wo no ma o ko run about ankofo ntia so mo be afiro mo hu se bibi se na to me no mo pe ka ti me sister me di na chi na oto ne ma nti o hu ya no tutu ne ma ntugui omo fam ya shemre ti se obi awu because me nan ni nyina sensene esi akwala ne nan ba kwa be shem isirim nti mintumi nka me nan ne mo ho nti me ma ko so me nsa ne yetwe me fam ni nyina ba ma ne ya awen so wensi hoda ko pe me se me ko hospital ho ni nyina no osoma obi mo ba ho wan ba hospital hoda omo se be mo operation ti operation ni mo no omo eno aseme ma me na pressure da no so ni nyina ba ma na ma ho omo se ambulance nya adwuma doctors focus track nti meti wono mo se metam ba so nti omba film no mo se ebo be ahomachefo na ba beje ma wo nti metina wono mo a na se ewo na me se mechim ewo na se chim ne ba nti midwife ba sesi a no se ye de nyoma epia kwa animu a woni be ma na wo sei me ba cho me ne na wo fo nkwala ne hwem te sei me ba cho ne ma ne de won fo mu ni agro kwala ne de ebe ka no di beto bibi crowd be man kwala ne die mi gina fidie so kase wode kwala ne die agro na ma brenya me kwala ne die won fo mu ndi agro omu school sem nyina bibia kwala ne die sesi a no fa kwa wote no ebe ma ne fie ana se mohai me ba cho be ma ne fie ho asetena te sei me ba cho ho asetena de nya kura ho asetena ne nye because of no man be tena fie ho no mo no entokwanto kwa me ni mi kuntam de na so since me wo me ba third second born na o ye me so for no the say ku fie ntwi obey me wade na me ba ye no bibia sesan Sompa 93.1 bibia ye okay ko pe me say sofo no e de e bai sofo no de bai ne niama ye west because o de akwankyere na ne mi kunti se mi kun ba kra onkra me wansa waba enso first na entisa sofo no so de akwankyere gu kwam se bia wo hu bibi se ni se mi so me nye nipa metisa ti enam so no sofo no mani anhia na sofo no beka na mi kunu edi akire ti enam so ma me ni mi kuntam na ye basa mi so mi pese me ni mi kuntam e bet because mi doni ye wono akata o ya we nti ma me yesesa de onyi sofo no mfi me ne ntam na sofo no se ye be ma ni suba na bi o pese o jai me dia ene na me hu se free mi kunu mo mfi sofo no se onko na nko cha mi kun kura ntumi mi na no kan chen se wontu na me maka chene se wontu mi bisa mi kun so wudi ejai ne mame asem ya kwaso ameken
how ne a bro be man de bomani atiti nyina no be man abusuafo ya we me so abusuafo ya we mo sizi me wo fam se wonye obi a wo fie wo ebiem sa afi be so me maame kwa de won fafo mfam ni so ni maame namba kra na enye wo maame kro ya na onani kogina mango ase a oje aware ma Mr Labi me patron by say minim ntawanta we say do ne me ne maame ntem me maame yare kra be 5 years me hu me ma me nko se me kwa kwasra no we are at the hospital just na me ko no se maame nko ti me man up to date ni me man kra ni me maame ena kubasi kro do ne me kra so me man kra nso ni me maame fie omu ni be man ahye me se me fa nkwala ne nko ti me maame ba me nchen ko omu ni nipa ko a wo ye na ukunu fa ko ye adwuma no wakwasra no hopen me patron wa ma ya ba wonom 2 times e ho asetena te sei me patron wa asetena de minim wa asetena ye ba me hu ni se baby a otino hedan nye baby papa se eye save mama sa se oba ware fo mi kun betena tia gina bia na se tena bia sa ada e hot se yankasa e hono mo no o abansuro a ono han suro no ba ya se no me hu ni se sports wo e hono ma ode sport wo no ba ma wo bebre a ase e hono ma na egu hono na nya dwuma papa bia na omo ye ntimi hu ye no ma nya siki ohun ma amboa me ye wo ko hono de oku hu ye no no me pacho na me ko no me ko ono ti abansoro me pacho ai e na ase nyina ye sport ba ase no ye sport omo ye sport hono ma e ma gufio cho nti brother bi na ka chem so business omo ye no no omo be no mo nsa no ma twu e tu so se ma na de adwuma no omo ye me pacho obi na ka chem bisa na omo so omo se si bro se bibi se na omo ye bai me aka say me fam ani hu se bia se na se because me call just 2 times 2 times per na call me pacho tie se ye san aba fie ho bie mu a se sofo na kasa wagi fie ho aboso ana se de na ekoso o me pacho sofo na gi fie aboso because ye be December ne no be ma na maame because da bia se me su ani efre be ma na busuafo se o mo mbram me ni me kura tia se aka se onu na wo kwan se obetumi asave abusua no by won fa na adwe ma me ntimi ma me kwa busuafo bem na me kun nua ne nim se no chi be nim se bia me twa atoro na de egu sofo ne so by nsem na me kan no mo invite sofo ne ma ne by me nyi ba kokura mfrim se na me tia me kase me kan ni nyina wo sofo ne nim sofo ne so nya mo ye papa bia because bia me ton me ne ma no okọ se me se me ye demonic emomu nto me ne ma kura afi wo se na no achia na me na mama na no achia nti nkofo ka se me nkosa ma no mami ku ka se me mfa nche no ema mi ja se me by tona na woto me go ogu mani mu ase aware no so nkoso because enkwala no so ne masetena no yenye secure minim sofo no minim ba bi ofiri e kyan ku so de bibi bo mi po na bibi happy a minim ba bi ofiri menene no so na tifio nti me ka che me ku se o ma sofo ni mfirifio by me ku so ya na dwen se eni owuo kura oni sofu ni bewu na sofu ni hu hia cha mene nkwala na egufi ho no to oni sofu na decide se ombe gu mani mu ase se na be ya metumi cause eni kwa se ka me dia asem ebe dan abontin sa se na mabusua mi kwa busua form pen na nso ono akasa ya we se na busua fo sofu bi ya sofu enyeye mabusua fo sofu enyeye makambia enyeye ntina me ni choice bia se me ne bepemwa sabadwafo bebem no mbeboa me na asofo no wamo akwankyere wo fie ho amana ye adwuma pen wankasa oba ho pacho o ka kire me se wo hu adi ye bi ne mfa akwankyere by man fama adwuma ma no efiri ho na tan no estati akwankyere be sa na odi ama wukunu a enam so ama wode tan amra o me pacho oni me kun ntem asem de menim because me kun ka kire me se me pese me kun na me fa japade na santifo ma de sem ye ware mu a na mo ya na se mo beku be ma na ma fa japade no be ma na ye se wo tun fie no to de nipa ba wana mapam no o de nipa ba wana mapam no enti be ma na ntumi anton na ya sofo ma me so ta ma chi se be ya efie no ye nton because onim the reason why enti was be ma no tun fie no onim ne ye koso ne be ma na be kasa ehun ne ti ya be ma na person wo tun fie no enti na so ma sofo no o ye taxi driver me nim kwa me kun fa so ohia no na se sofo ne nkom hye na o hye me kun sa me pese me kunu na me fa japade na me ye nyankoma de wo fie wono mu a me pese me ku be ma na me fa japade nti be ma ne ba won kra me be ma ne ye ne bibia won mama ne because be ma ne twa ne ho esuro me nti eno nam so ma enkom hye na
bema na yesu oto fe mama na nto ne so fo ne commission se me ne brief ye ne pese me to ehia pepepe nti mi hu se omo work say because car no enam so ma so fo ne bete fo na people ne wo me nchen omo ton car na me hu ko omo fa so omo ton car no senka bema de obi be han fia me hu senka woni mi enu tena se me ne nipa ne na ebetena nipa na ofiri ha ye fire ni sei sei ne me hunu mu nipa na betena o car ni nti obetena se nkora ne be ko school no ya ton car no watifia o ye dan okay eti esi ya ususu se osofo no Kofi Antwi no die na oni urantem me pa cho no o mi ni mi urant oni wo mi ni oni mi urantem je mi nim ni ekoso mi hu ni se obi obetia se hu se Kofi Antwi di mi ku nam kwan bone so a enya hunamu de because belema bie ni ho a wo ya krachi ni pa wo do na busua na obetumi agi na busua to atwe because of Kofi Antwi nti se obetumi ajo ka se Kofi Antwi ni hu hia cheme ne nkwala na egu fie ono de na se mu yewrem pa yi e mame wo kasa ne mu nyina udokunu eduru ba bi a esene ketrema kora no omoko entokwa bi timi koso ewo oni Mr Labintem me ba try because otumi ko jamenti me fini bebre dia etumi kun yie pa se omba na omba mbesra me enti kasa de na ebi tai koso by wonya ba pa na bibia settle wow na eduru ba bi a otumi etrete so obekun me pacho threatening the first na bona na obu me yie pa by no me wo famo threatening say wonim na se obu me biem de anya papa because me sister baako me sister pani afam awu ama ne kunu bo ne ma wo wi nti ende me wo famo ni anje nti since then de ebro ne de wo jai ko pe me say odi ba Christmas yi a ni parents be kan no mo che so fo ne say onkonko gisika kro na wo ne me kunu ntam na wo mfifio na awarefo ne ntina na omunye omasomdwe by sofo na anka minim ne yekoso biem omo yeso mama so ati na omo betu sofo na firifie honom because me kura busuafo hu se me hawa ye sofo no nanso be ma na ntie ne maame mo nti be ma no so oba na me ka sofo na sem se nne na obeba e wo so pakene ne ma na okọ nti me madwin se be ma na hwimu acha won ba nti oba dia oba 1st January ti me pese obesa pakene ne ma ko nti ma mbo so da kwapem se okacha me se obekọ etinade chia na me amadwin se me hwehwe se yentam ye kama na anigie wo fie na me de be kasa asem no ti ma me kọbọ so se me rampacho wada romana nkomo na wo no ma me no nuane diye no akosi sen no se nkomo ben na me se fa Kofi Antwi ho anu ani be ma ne se me ka Kofi Antwi asem bi obekum ye hu me nam kra na yesie me na me se fa de en wo se nya ne ma me ne nuanum na si fie ne ma no ti obi ntumi nche nipa kra wontu nipa kra ontim kasa ne mo so asem we me de kodan Kenya ase oba pani wo bofrodu ama oba pani ne frame ku na asem we fi mi ku anu baaye no na enya asem ebe ye papa ti baaye ma ne kura kire me se me fa asem ne kodan abedwafo asem be ne fi na no baaye na enye papa me pa cho no so ka kire ohima ne se ohima ne obe han obe top plot no otua omuka ba ohima ne ni kwan okay ontumi nche nipa kura won tena ne fie ni nipa kura wontu to imane ka chem se sana be ma ne si tai sofo na chi die ye de ba himfi a enya de sofo ne betai mi ku betai mechi e de awarugo beba sofo no oni ne free kro ba akoso ana mi pa cho onyo ne free kro ba akoso na ye hwe ni sei ada ye tena asemi so no ukunu ka asem bi a ebesi na ehwehwe amanfo aso na amanfo obusa na sa asem na kosi sei na nam we de mo animu a ukunu kan se ebrebi ka wode wo pado sa amonsin ka wode emu ye aduane amana di obeche wo eno sa ade na mu nsem ne sei otagu animu ase wo kwan bi so sa na aneno nko a no me da se me pa cho animu guase de me fa ne poto wo mi kunu nsem animu guase de bebre kwa ba na me ma fa ne normal because osimi ono kasa obi nkan bi ena tina mene ne tina obumi se me ye akwala nti wo take decision bi a won bo mama ne ti se mene ne tina se blog ba mini mo hwe cement ba mini mo hwe TV ba mini mo hwe akonwa ba mini mo hwe because ose okache me adwen papa bi ani mitiri ma me mene ne betumi a hye ti ono nko a eye na de nti se ne be ya e ba se me firi ne fi akwa woni mi susu TV hu susu akonwa bi a hu anasa cement bi no makasa mene ne che bibi
into ono kwa na de na ho odin into we ni bibia onka emfa nkyere me nti eno nam so ma pad me ba pad ne wasem na oka no because no egu mani mase bebre obu a otumi ma metwa ne naked picture oyemiku nti ebu a etumi ye WhatsApp oyemi fina me shana ma yeye nti ebu a otumi ma metwa sende no se metwa sende na ono so twa ne de sende me no sha me sa me delete twa de ne sende me ba twa ne naked picture ye ne be ma sende me na me so metwa me de asende because our reformer bebre wa kwantu mu no likely say WhatsApp de yetai yes anema no nti me de oyemiku nti ende na nya bibi foforo emfa ma me kra na ha me nso sa me yesa ema miku by na me nimi say na okipi nti na wode threat me say me de me naked pictures esende ti dan so fo ne ka chem say me nim anim gua so me de begumi a ka me fa sam ne krampo emba radio no so na TV ne wono be ma warefo a wo ne wo yire ayade okukwam saa no wode a kire sofo antwi na na me pa cho me nim ekope me say dey na mo frɛ no no me da bi o utie me sofo antwi no mom na aka kire wo say se wonim anim gua se a eba me ba try dey na o me kun threat me ti na o say me call report ne mama dan edem one mo 2-3 days na me da wo drop mo me man dem because na me suru enti e ma me ye say me call report a ye be chi no ti man call report ni dey no okoi because I know so what was transfer police for me memo be ba be chi no enti kopi me say ade chi ye no me kasa bebre e ma me kun ka che me say ade chi no frame me say woko no so kasa me kasa nyina wate na emum no ni waka che me say woko no kopi me bucha fa ma na mama be jama ware emum ehye me na ye makoma ya me tientie ma na dwene be 3 o'clock no ti so obi a ma dwenye ti me ka che kofi antwini say woni me ku achi nkonko je ni sika wo me ku nche na se woguma warenda me ni ntena fie wonne kopi me say ma ware gya ye sika ne mama me nyina be ebegu no me ni ntena fie ho ma me si ne kwa say ma ni nwura ho ma ohwiri wo ne ko dura ne dem ho no enti o treti me bebre say o ma wie me awie na me ntwen na me hu na me nim ne eba na me hu so nye kasa papa ye di begu me a nkenya ade a mekọ radio no so tina me nim say me naked picture no be ma ne de treti me da bia say enu no di begu me nim asem ka je say hwe ene ka kire o boss ne say me wone de enti so sende ne sende ma me sende o sende a me so me sende wona ye adwuma ka say me ni picture beto tina me nim say o mo so say plan foforo say me nim sa enka man kan che so fo ne say me woni picture sa kame nim say enka on ka me pad asem enka obeka me naked picture no na so me ka say me woni de nti o mo sesa o ma no because no ka che me say obegu me nim ase because pad no and picture no bi da so wo yi ne so me patcho ni de me delete na ba so no so wo bi e me patcho enu de on to me informa because me ka che say opo mo ko MTN office no mo check in nipa kra me send e informa ni date kro no ti o mo ye investigation mo nipa kra me send de man no enti o mo be hu okay ye hwe say oduma kuma bo ade de yenim se oba ene bema wade a ye ka enemu asemu a enka eno de ye ka oha mu chichemu de be fa be 80% se de udo ukunu no chaka dum sem no enemu asem te sen me pacho me ba no so me din kan yi pad na no asamansa aju me pacho pad na asem na wo ka no sa tam na me ye young o de evangelist mama Belinda edin bem na o wedum na me kan security e ma na hu bi obi ye watch night a ye ahihye nkonwa na ye hwe nipa direct mo motena na me kan nkwala na hu bi ntina ono akasa kra kosi me ebra wo komekun ye obi na on tifie o ye obi a na obafie Saturday pe because the bia na o barrier ti Saturday pe na mdi hu me kun Saturday pe Saturday na onware me Saturday pe na etumi share ye hu enti me pon watch night na Saturday anopa na me fa ne honom me kɔ ne honom kɔda bu a me kɔ no ma ye aponje nkwan na o makoto fufu fra bontin because no de metete e ho ye quarters into mpese police for no ne boss mpanifo na te enti na me ni hu kwan se me kɔ gina kitchen se me kɔ ye aduane wo ho na me nkɔ ne kitchen kɔ ye aduane enti me ba metete ne honom no no kɔto ne fra bontin ba me dia ahomache no fa dropping no makosi me na me kɔ ebi won so okọ barrier na matena ka enim ebi won obekọ barrier kubasi barrier no mo barrier ne ba akọ ho okọ kubasi barrier na matenam entina wo de wo nu aduane na me nu aduane ma no sa time na se produce apart na ye de kọtọ kitchen ho me pacho ne okan enti da na me hu dwiri me yie pa because me nim da na me busuafo so nim da no no so busuafo nim da na be ma oba de pad
aye waduane anase wodi e de na wotumi koye ne ho ade ne wo ma mu nan ma wabusuafo be di wachi na me so mabusuafo be gye ma ware minimu da no no so abusuafo nimu da na me so mabusuafo nimu da e kan da obi na no kan asase na mo so kura so da e ma mente da enemu asem te say ofie o me pa cho enemu asem de be ma bia metumi aka say udru age bia ene likely say ubetumi ati e de akobechi ba me hu ni say akwankyerɛ na sɔfo ne de ma no na na sɛ nsɛm wo mo keka ne nti minim ne ekoso because sɛ bɛma ne ba me nkyɛn kra asa ne ho kra nsɔre bibi woni mu ɛfa me ho enti enam kra ne gye sɛ me pa akyɛ wa nsa na sɛ so mu gye wa krantie na gya ba ne nyina mu no enya no na me pɛ na waregu ne nyina mu no na me de do no me complaining outside the crowd because our remu nsem no enye bibia na obetumi aka e wa abontin na chese ba kokura ode ma na so wani e pa chan na chese no kura hwe a wo free start ya chekere se ansa na onyemu abegugu so nyina je se ode letter ena na egugu so e pa chan de na me hu se na onye ready se obewo na nyinse na wompe ena menim se me nso na onye ready se wona mebewo dia enti oba pa so le ye ntwe ni sei ukunu no emfitiase no onyemu a na wayiegu onyemu a na wayiegu na wokonyem wei na duru baabi wosenye ono ano ebesi ne ayakayare kade a onamu no ususu se mikunu me dono se die usu dono sa na ukunu odo wana me pa cho ba kokora ni wa odo me because me hu no na me ni ma ware ho hwe me hu se obi kwa ware kwa marriage counselor for anyway by me man kobi me be to mu sa nti minima ware ho hwe ba ye koma ekuo ni ye kirecha ware a na me nyini ye me hu se na ware siti aba kokora ni ma ware because no communication nya madam funu no ti minini ntena se one on one ndi nkomo any relationship and afin to be man so na busuafo minim na busuafo apart from ne ma me ni nua ba ko minim obia on fa me nkomo na busuafo na on fa me nko ni fie da because there be an ma me kura busa me sade ntina ware oba na won for ba ne mafie de na ekoso be man de masie abesi by this time person ne busuani bia be hu me se na yere ne me nti aware mo ni je de ba ko kura ni wa mi wobi kafra na osiwasiwa me pa chan efrusu osiwasiwa no ebesi nne no watimi akura ho akura mudiem se ono nko ana 7 producer waba ho ana me pa chan enye sa nka sofo no niam a wo je no enka enya me dadada nyankuma de ne mamara ne niam a wo ma je no enka akumi kura to atwen dadada ya soma ya bofotene ema no ba baabi a wote no eho nsuo da ufie na chipe eduru baabi a wakasa akire nsuo no se ukunu ekwan ya ode fa so no nsuo no ni wone ne ntem asem ana me pa cho belema no ene di nka di nsuo ni se nsuo ni nkume se metra nsuo na minim kwa nsuo ni fa so beda ho se metra nsuo na nsuo ni nkume mfiri ho because some person me too suffer because suffer dey wa condemn me say me bonya me din kura edin ni gu me hu fin ukunu no na say nsuo ni nkume nsuo no din de say me pa cho minim nsuo ni din wow enti ma me so me bona da ne ma no because no threat me do me na me say me be ware no na onya me nya ne de hie enti won to me threat me na won do me enti se opese me wu a ono ne wu ne be kɔ ne so na odi nsuo no so adumi bom dua se bekum ye ne ono ankasa ne beku no ne awoka ne se wo mu se mete saade a ene nsuo ne bekum se nimu saade a mebo atra kwa aba empere bebre anya me hwe ono ne beku na so te Kenya ase wo mpatwa me bo food ne bo food amanfo be hu nsukro so yo ba na be ma ene seri ACS fa amanfo obi hu ayasem omra samwa uwo bibi busa what the man in yan con street na questions in the asem na MP3 ma mencha na pram so hene na mencha o 24 cameraman apege na say him say ni nwa Sompa 3.1 wakan chagu ti yamano shede no me hu de akosie ma mencha ajabajiwer ma yama dwe say me peska bi de akoma no
me ko cheniska aja bajiwa me ana papa no me chane pa ezo no so me de ba no obeje a onye me hwe Oforisuo menko ana se Oforisuo bema abrewatia aja usu bema kantan kranka womo a omo chinchini pinchen ya omo tie yen Sompa 93.1 omo ntie bi na asemo no ano odin yekọ ekọware enya asumdue ane yekọ kọware se seven pedra sasanse mu etutu yen obi nko aware no nko huna manasa me kan na me kan ma both side no because we can sichi we can wo yebebu sasa ho ade na ede na mpanifo so se yede asuti no ne yede ne fem okay minim de bi akanta kranka chire no chief producer mama signal because yam pese ba kwakosi chire chief producer mama signal say Reverend Kofi Antwi on famra na nsa na makasa why okay na say ansana openi be kasa no say yewura asem no yi na ye ne be mantwi no so ye sofo so ye driver ni nyina na mebisa na wose wonye sofo wono de o ye Kristo ni na emum no edu ba bi a obom paye wo park so kakra em so ne nkrofo bi bom paye wo park so eta akoso na wono de wonye sofo o ye Kristo ni a obon paye 93.1 ni di nkomo na asem ni ti a wane say mami a wo pese enka wontum free ifie ho no na sundwemra wone ne kuntem no mami mfa sika bi anhye ne nsem say krache sika wo de be hide dan ni je na fe free hesi na me hontomi because se woko hide dan na se ifie ru an bibi nti wontumi no ntina bi mu sika no de yeden e mawo na woko se mami ne ntumi nyesa me bisa ne said na wone be ma no enso ntemo asem ne ese ne sitie no so de ni free ru an ena na me make bibi se die ntina omawale yes enfie me bibi omawale yi na ono nko a beye sebe osi akwan bi wo aware ne ntem na ono no gitum so ye Kristonia adan na wontu ana so wonfiri omo abrabom na asumdue ma tetetetetetetia wosi menye nyankopon ntimi nkasa asem ne ntwe Osei wosi menye nyankopon ntimi nkasa asem Osei the Reverend Kofi Antwi we Kofi Antwi ono nkasa no wosi wonye sofo ne mo ndo yo Kristonia nko fa Reverend bia go fa Reverend bia ye mesre na obone mpaye wo park so ayo so ahu nti on de na asem no ti a wane se maami di ni sika mana obeji na edan no se wodi kan ya hai ama time na so e na wasa renew no na che so otena fie on na ayeden ache betu hwe ne ewom kra potian na akoye bibi se maami we ntumi emfa ni fie ho no because maami emfa dan ma na hai tio starting was on fa dan ma na hai na maami kra no yesi wontu ni sika wode be hai dan no on fa ma no e wode ni sika ma no be den obetu afifie ho no so ohu na wura wone eye maami kuma tu se omo mienu ye tight one Mr. Labi no yes because omo kakasa baako oni Mr. Labi ni di nkoma wo se wo ba yi mu ade sa pepepe na Mr. Ntwi no yese oba yi mu ade na se me mpredua san wo ko ha obi dan a efieru a woni ni kunu ntamo asem so mu ade a wo na abeka honi asem no eye wo na obeka entina de ho no mo na mrepamu no em say papa no voice no eye Antwi no the voice no mebo okay ni ade mrepamu no enti chief executive producer bema usu kantan krankan sofo na no disem na wode aba na yakọ computer so adwadie emra Abusuya medinde nana ya obo amalibia boga yenhia memenda wei ene memenda bia anopa no nsiampa mu kosi no nkron Ghana fapem dwumedie so begiri pa se Ghana ni bia pene maye ano nti se oye teacher ni oye driver ni oye nsamtweni oye sofo oye imam fawaso na wei so mfa ne sekan ne hwese ye bechechire ye my Ghana yenhia Ghana fapem dwumedie so memenda no pa bia no nsiampa mu 6:30 ekosi no nkron ewo Sompa 93.1 FM na omayi be ya ifriye nia
wo. Eno, boachiwa na abedru no. Me doba. Say the 2M Express ama wona enti a ofie. 2M Express ama kwentu aya kono. Omo di omo mreso. Omo ka ne so de. Omo no chiao. Pesa me ba na me funa dum. Na so menya baby charge ne wo ka ne mu. Ampao 2M Express. Omo are qualified and competent drivers. Omo ye adwuma na che. Na sane wo kasa nipa ho kra no. E ma onya hotoso wo madwuma yem. Na ansa na omo de ka besi kwan so no. No ma hunu se chimato bia ni ho. 2M Express. Omo ye adwuma kwa Accra, Takrade, Kumasi, Sunyane, Cape Coast, any baby bebree. Nyumakuo, schools, and I'm sorry amoko excursion. Omo bus papa, omo de manhan, monso amoko to. Parcel bi na ode money. Make am for 2M Express amo bibia. Fre 0280 002 020. Yenia ya sasimi eye abodende emayen aduse me no nso yeye bi etoa so eno nti na Sompa kofa bai edi dwumadie a ya todin me man nti ede ebrem e wo Sompa 93.1 FM tie me man nti dwumadie no baso memene da biara ebre no eye anwumre no nsia mpamu ekusi se nonkron ebebo hia nana kwabena kese ede na bedwafo a enimu de ban ampanifo akanifo ahemfo asofo ene atiefo enyina eduru ho a onso eka bi aban impuntu nyuma ekoso wo mpatam ho etesen wani edi akire no wani je ho school sam ka kobadie ene eho ahyentuade adwadie nsuo akane asem ajanan bia adwadi bia etesen bambo sam ewo man mu akwamukafo ene pia etetesa se oman yi bekoso ye a ne gina me no mienu eso eno ntitie meman nti na ye oman bapa 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo o magye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards awodo womuji local awards awodo na anu nso na womu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa oyare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho for 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert wayo hello doc oh wayo we just watch it Sompa 93.1 doc we one get to attention media enti wayo si pa de ye ntwa movie wa ha o nti omo kan nyame so o munyai de wayo si kire no go ye ntwa movie wa ha no go no challenge na your course na at the posse obegbo because omo be ya rap to you no who say omo nkase hey what say wa mu na obey na say wife me ba cho wife no be fana mami doc hello madam Sompa 93.1 yes madam almost all mama fans but nye no na de ye marking scream no kra wa ha eno de enka ho na wo se wo beto 5G enwom ama ya na so be na rap me ba cho me tumi oh is there so enwom no ya tu nyina ama na so aka na rap o ja mo ma me fa na capella we ku enfamansa ene ye tie Okay. Asem Mpe Nipa dwumadie na waso egusu awutie no Abe Herbal Clinic. Dr. Abe ko na Dr. Professor Abe na waseme kan kyo se yeni aduaba no ne yemfa haba no sayade no eno na odisuo efiri se tete atempo no ye na nanom habaduro no na odi edi dwuma na habaduro no na se de kan wa yade ne tu ase o
etu asie deku eno ti ena amanfo no a wo botwi ne trada ekota no so apatrapa Abe Herbal Clinic na wokoja yaresa Abe Herbal Clinic se menka cho se yare bibre bia da firi utiri su kosi na ase ye brama mi abe ho na beja yaresa na sickle cells no eno ena ma na gia bodin wo Ghana ha the sickle cells Dr. Professor Abe ye kota no so apatrapa yade be ya hepatitis B na epilepsy no ye in 3D maded yakra de wotu ase enam san yade nyinada yefie ni enchem ewo maami abe ho na yekoje ayaresa wo ba wuntumi ngo fibroid na jo yefuru na boso yeko yemfase kankan wo habanro yede ma wo fibroid na ne kakra we bi kura timi yi ho na ato form said ye be ya ho ebetumi ato yemkro osaye maami abe yenko no na yenkoje ayaresa menstrual pains na wo ba amanfo de wo ye calendar o efiri se wu twa adwo omama wo huse bosome no ye wo ho na ye huse bosome na aso anu ti yenkota no so apatrapa yade bi eda hayen se yade bi wo ho na mamoso enanwumere ya eno nkyere se Dr. Be woni anu adro mamia be ewo nwuro pempem wo kokko ye brentuom ekotete nu bran ene haba ye mami wo nwuro ukona wonu nwuro no a ho na ba unsa yes Nyankopon wo haban wo wiase papa haban bi wo kro ebo ne din kire wo onte ye neso maami abetimi ko ye bretuom akotete haban ya na no kire se maami wei nyame adom na dom achede pa junso krobo no kone ko ba junso krobo adro nyonso nsoba enyonso ensoma kra mane ko fanim guase ema krofo ko enjiemu a obekọ akọdwonso agu hu animu ase yakota no so apatrapa ni akọje ayaresa ewo Dr. Professor Abe wo Abe Herbal Clinic wono ana wagye asantemaya boso sieka habaduro pa Dr. Professor Abe wono na manfo eboni din wono ene di kan wa asantemama enya asem ketwa kra 0243 345392 0243 345392 ana 0506 460208 Tano swapatapa ena obutuo Odifo Samuel Prayer and Counseling Center Odifo Samuel Prayer and Counseling Center ewieye bremodifo a Nyankopon asra ne ngo ewieye bremodifo a Nyankopon amana kwankyera no nam ewieye bremodifo a Nyankopon ede anwosra na ato ne nsa no Odifo Samuel de ne nsa kan wa adie bia ye nkonnua da so bia ewo se etuo wode akwankyera ne ma wata na eye adwuma mensia hembobo ano yenko na Odifo Samuel mensia Ajaba Family House eho na wo na wodi ne dwuma Odifo Samuel se me ka cho se ade bia Bible Quran anka ho asem bia onye otumi enye nem emma wo da biara da kunuma me otumi enye ma sa na kwaju obi yiri obi kuna Odifo Samuel se ontumi enye emma wo eya kwantu semu na ede ben na adani nkonnua edaw so na ya tete ehawo ye Ajaba Family House ahembobo ano mensia traffic lights na te hope uduru ho a wo ye nkonnua no ubusa wo so Odifo Samuel ne ka nisi wo no ho ko ne kwaja kwankyere mu omre nefa esa ho yade na so oye person 0504 588454 ana 0265 441995 0265 441995 ana 0578 405519 yeko Odifo Samuel ne yenko ne kwaja kwankyera emu emre 21st Clinic the sciatica expert 21st Clinic the sciatica expert na sciatica no yade bia ho dadada sciatica no yade bia ho dadada na senya 21st Clinic adawroma ena wo fefe nyomam adoso no ko se yade bi wo so sisi fa usirem una kokom kosu nase na sa yade we wanhwe ye obeka so obi atoadu wakotie duro so eduru ba bia wuntin no obeka se apopoa emu etumi entre mawo eno ena omo asamo akora ka se
obi o hokra se mprɛdua sa mozi puche no wa abra bia one na yere eda 21st clinic koho na ye ma sciatica aduro na se de be ya nwoma be konka obetumi atetene nem e wo mpa so wonan na emu twetwen wo no sciatica o na 21st clinic se men kan cho se ya de bibire bia da efiri utiri su kosi unase fa wani kirem e wo 21st clinic aso ye ebia de wo Ghana ha ba bia na koya yaresa na sciatica no sciatica no wan hwe ye obedin se ye yare ketewa bi enso wani betie no na esuo afaw ama ho akiro laboratory scan na nwoma hodo pi massage no wode wo hye hodrom ama nwoma akonkai edi ama 15 branches and ewo oman Ghana mwa na yekuma si kropom hade ehwa overseas wone afa radio no ena ebo ho pe yakọ obuase nkọkọ enkran sa ena obekọ obuase enkran ene dometema kaso atakwa takura de kofodua enkọkọ sunwane brekum wanchi tachiman kranza go so debi so dwabo so 21st clinic womu nese womu aba na womu besa Ghana for yade ya reference yatikan wo ba no baba betuase ama enwoma akonkai memanti eye dwumadie bia ebe koso ewo Sompa TV na memanti no na ewo hodada memanti no na ehodada na mpanifo doso ena sabre wahyemu krase memanti no emra na ememwa Ghana for adie bia tefa Ghana ho ema Ghana ntumpon ema Ghana nkonkonanim enkanka kumase ha no enwoma bia enkonanim disi bia de bi no woye gatamu na asisie ye beka ade de empuntuo bekoso ama ade hye wokumase ama Ghana for wompotam ho no ade bi hian ye hye kwabena kase na enwoma enkonkai emfama na memre da wi ene memre da bia bra no sia aboapa ho sima aduasa ekobo nonkron ena wode meman enti ebrew ewo Sompa 93.1 yenko na memanti yenko kotie bi sede be ya o haw biada haw ewo wompotamu no oso ubetumi aka ho asem na mpanifo abeye amaw Ghana fapem enso edwumadie ebia jabo aman libia boga memneda anwumre ye memneda anopa ena jabo aman libia boga Ghana fapem enu ne dwumadie bia wonsom oni nipa na Ghana be yia odofo na eye minu mienu o ye wudie yie na mesum ye medie yie no eno ena be ma Ghana apem akonanim eno nti enhwenhwe ha na dwumadie bia wudie no ebeboa wo mayi a enfawonsa enso damri fam na se anye yia ye nyina ene ebete so emfaso memreda we ene memreda bia wa bra nonsia abo apamu anopa ekosi anopa nonkron ena Ghana fapem yabo ama libia boga ede bebrew ama enwoma akonka yie papa omna samwa ofo bema emra ni ntino na programming baby akwa dino ya time no amwaye Sompa 93.1 ya bebe na ya kan de pese ka cause nsem wo mu pa na ewe ani producers beka sa ne ahwe sa asem esese ne third time ansa ne yetimi ehu ko misalabi ne so wutie ne a wo ye custom penny ana ho no ye adwuma sa na meka no Mr Labi obi a oye adwuma custom bia mo na mane asem na down ye ju obi ade eye ne ye nyense no ofosu ohia asem ya tiefu ntie sa asem we pa se drumre bia ye kire ba ketwa sa akora no ni ayi ode ne hyebre ba ye na sikanti ohia nti ne ye tane ye ba wo hwe obey ne kasa work from day one no usu kanta ka asem bi se wo nwene kente na ase ne ba ma ase ne ba me sa time no na papa no tie sa asem we ya santefo ma mefo ni binom epesa no ma no be ma no ye adwuma se wo ye pani kura na ye nhwe ye de nkura bi ko situation bi mu a enne na na ye pe de ede but ye nhwe future sa asem we no se hwe sa time na bebi omu ko gina ye te se de ma mi kan ono na ko na nsuo kwa nsuo so na bo na hina ana o so ho na ne ma mi ne ko gina no mu keka ye we ye kenan ka ko hye nya mere na ka me pusa se wo mu bo po na o papa we atams ma me fo ne ta ye sa de no o mu timi ne mema no etrase eje de se so mu jansa na papa wo hu o ho na mu ko gina ye no dane obey de ne ma
na de me pesa me kan nyina ne se asem we na da wo no enya asem ketwa sa wobai wobetra na me do me kunu me do me ampa nya ukuru na de ne baaye ba ba bia duru no akodu burum ampa da na wo baaye no enya ukuru asem na so kwa bi so no wi ukuru firim so enya ye because do ade ahwede e ba fie no won na de wansa baaye ukuru na akofo obi abetra fie ho ampa nipa no woto no duru me bi won ma masa ma me ka sa asem oyi so wo bon paye e wo kai park so a eno nche se be hye nkom anabaye akwankyere dwuma no e wo kwan Nyankopɔn fa so de ma wo bia ana ukura kofa obema ya betra fe kwa bi so no ukuru so respect wa sabe wonti fie obi woni wakofa obi abetra se dipa no wo ye den ukuru fa ne se kwan yo fa so nya wo no o fa wo se wo ya akwada na ma me ka se mo se Ghana ya wade me ka cho president kenka ho so obi se me do obi se ma ware me do me fa say me fa say me akwan dia se mo owuo mo nkomo me do ye ka na ya no kwa satam na mpoku asisi so na msalabi o papa o ma me ekire wo den ma no wo ka asem bi se msalabi no ye good wo se ne nsem ye ti satan na no makọ de bibia no a wo beka wo abusuafo wo bete wase ade oni pamfa nsua obi ho atwa ne fa so di me ayekro ye ma ye ton wo mo ma ye do mo ma wale mpanifo no ade bia na wie ye no ekofa nsem bebreba izam salabi no eya me dese wo ka nsem bi se wo ma me na ne ko gina amango ase dan na ma se se wo ma me nya because the open nzaka asam na da ho no wo kura no se de wo ka te sa de wo kura sanka wawu e wo kwan bi so because one be mo fa wa seven president na ni afie wonyem hwe kwa wo do fa so wo ye se wo te hwe wansi wo se wo te ya na me do me kunu edie pa ne wo mu a wo de do wukunu de wo kan set sa pa de the word of don edie ne wo mu a de do wukunu sex kura je so pa ne chew o do ko she kitchen no yi do ko che toilet so ewia no sa do ko she bathroom na no atumu na o bathroom ne be woi such a things we say me do me kunu o kura shank wo nyame na du ho fofi but ma men ka se bi asem na nka mempaneka se me ni ne si da no nchen family ma because ni panwu ya ene na bibra bibi ni panwu ya ye ncha de enkura wo muntam eti ebeka se ne mo memra wo ho se dan na mo si no se o susu se oni ne si pajo wo kwa ni wa wie ne da no ma me busa wo kanokre wo kwa ni wa si ne da wie me ba cho da wie oni ni na sebe mu peja dan ne si wo usika nko enye sompa mra eye Ghana mra eti sam salabi se o so wo ye krachi ni no ye custom officer o so ye danyo he custom officer no e bi duduma masa ma men kan chiro se de ni party bia no ye o papa ne obone asem a eda ho no ofosuo emre ni ntima me fan kwa wo se pada asem tie na no misalabi ye friend na no kasa asem e wom se wo de ma e bitimi ye e wo ene ye wo de mema bi sutimi ye e ba se ye obi e defend no but e kwa bi so no wakwa wa roba waje no afre busua wo emrantan ye ka asem bi wo se meyire no na me hu akwa mu a meja wo meyire no na me hu se wo de aduragu mayim ana wa meki attempt bia meja misalabi obeye o saade na wo so ko hu se pad no eda ho no satam na wo so wo ye nkwan no koto tin tomatoes diden se nke kwa bi so no wo de be frade ayadwane ama sa na wadwene ye wo ekirei chief producer busano wo se won kase wo de tonkwan mo ana bibisa emmum no make attempt to kill sa no ma we nyina ekoso no oba busua wo ho usu busua wo wanti man hwe so amfa so ene ankobo busua mane ena ada so ne tewo wo statement say oba ne wi adwane kura na wuni na mum oba eduru mre bi no obedi ana nkora no ensa de danu wadibi eduru ba bi kura se jesu twansa na me omuna samu ameti se asem ne te saade a mi bedu adwane aida because obi a aboa bi nya no nka won fenese misala bi mfa sa asem no eme building ke so wasem bi ka aha yenyi sika wa obey ense bebre so mo ya o man ka kwa we ameka na mabusu obey se ntesa masa ya dosuko eduru me benye producers nkwa na dosuko asamba se ya yeso onkrofo a o mo frefra ye test ye sampa se o mo ya obey ya oni ni kunu ense ma o ye betima ka abranyo mo na aka o mo very careful misalabi no wakofo bi de hye
Who cares asem we say obane the pada to yen kwan oban so say na wonu awaduane enti de ba dia me de asem na daw na ye ka no enye ni guasesem ene ye ka so mo pamani mi guase a misalabi ni pa bebia wote no say me omna se manka mabedura aka de wom wonti mi fa say me jaso ene obane muade no muade obema na wakofo na betra fio no wono so sabi mpe wontie se woni mi nyansa tie dume bia ye ka asem kire nyansa eni ba akofo trim do sabi mpe dwasa wa nam so ade beba no suntu de beba due wakọ tra fio ubuso oban se oban fa osika mam se on fa osika ma ode a se oban eni ni kuruntam na tete enkura nan on fa mo nkwan enkura na on fa mo nkwan so oban ka fie no ho de a emra wo ho na no ye fra lo yakusi se du mramu a enya mra na kwa ye bebu sanse so oban se o ka fie no ho de a emra be na kire se misalabi ni wo fa oban se bo fa na akola itini de wo pen na wo ye decision bia o pe bia no wateki e wrong me de allegation or they to obey no so me nyintum because one mo bia mane woni any evidence obey wa busua Sompa 93.1 say me to necessary wono yire to na wo yire ayade we ade kase we enne sa no mo we koso ne se wo se wo de ahye ho ne mo we aduane ankra ne nsa nam ne wo dibidi a ne chese yade bia wo plane one picture ya mo ken say omo twitwa omo naked picture e wo wadwi mu say the obey ken from the one na wo kan zamba no e wadwum se wakepu bi it is obey mistake a dia wo pese we ne kasa bi e course so say be asante forma there but say ya there and no the point of correction onya sa no maka yen ka say betra say ai ma bia ene oba tra be matra no wogi ne nsem ade ebi wo ho ukwa busua bi ma bi wo ho asante forma bi ya bi infante forma bi ya bi anwon forma bi ya bi it is what nya sa adwen na onya very careful na kura ko fa na wo swa Oforisuo be ma emre ni nti yenyai na menua momla mu bi na mom asem we no me anwie me peye o chena betena anwie me peye ese etu ase Oforisuo me da ase abrotia Oforisuo be ma o se be ma na ye deni akuapemni Mr. Labi se opa betimi aso ne nsa de na kwa akọkire akuapemni ba bia ono wa ba be wale se bi akani ana se tribe for fra wi akire no ono so pre japade na ya na omo se ma ya na ye pre japade na nka me ba na nka me pre de enkwada no a wono wo mutie sesia me bi sase omo ne Mr. Labi ni netie ana so omo ne maami netie Oforisuo ade bi wo ho na ba na ye ka ya moma enyi tribe asem ni mfirim na first of all ma men ka kire Mr. Labi se wonim se wo ye panyin na ni dwumedi a wo die no se ofere se obefa su konoma me ka kire se ema empanyimfo mobu we wo so e wase ogro fa ne type and ase ne level na akwafa akola su konoma first of all ebeka so ye rapist because akwara no onyandru ne mpanyimfie so wose wo bua no Oforisuo minim enipa dodo pia wono mabua enkwada na se enipa binumu a omu ni bie enso ma anyu omu kapleba wono ma aka se bia mepewo na se sei akwada na enyini du ne mpanyimfie so na wo hwe sa asetena na ono wote no wo bua no na ni je ho so ono wotena e bia de pass ma to nani mu a den no ono wonso atentam na wo de eyi esiwasie na akwakosi ababa we ya wote ase no mu onyini pisa awo no wo ntem esa agoponi a Mr. Labi ni di ye ntem ntem no e na ama na akwakowie ni sei na ma men kan kire ne sei se won pe na nim guase wa yeso obegu ababa we nim ase a ye wo hase num se be ple atentene ne ene pepepe ye ene asomdwie de waya na adwe sei wode begu ababa we nim ase no e bi ababa wa no wo 10 times yese de ebe bia kire empanyin no ye men kire nkwada so ono aka ni timoni ababa wa yitina ye ensemu asabi ensem flower de adi ababa wa no sa ababa wa se Mr. Labi gidi se sa wo betena se opeso katakata ne ma so kakra de save no sa owo okani bre so mana ni bre no aka se wo ban semani ana se ye makwan se o mie semani a wa hwa Mr. Labi no onya baabi mfa ne na akra mpontia e na kwanya baabi kra pod nani matete e wo Ghana any baabi a because Sompa TV, Sompa FM, ye ni Ghana ha se no monko a. Ye wo across the world. Eti won hwe ne kasa ne niam bia wo ye ne ye. E na secondly ma men ka se wo bi oba ne be ma ka mo hubom sa wadefo.
na se bia empo no wo ko ye ne Ghana mlem no fra lawyers na won be kire mu se empo no se be ma na ye na japade dada na nya busua japade na bi omo di ahya ne nsa no ono oba na wade a there is no way so be ka se bi oba na oni chafa wa japade nim ana se bia wo to na edie be die na ba ye die na sisa chejamase ametumpo ana what me no wo oba te sa o yire what me akwa bi so ye tenant ana se wa ba be ha idani bi wo fie ho wa bra wo yire ni nim ho hwe wo hu ya ni se nipa na badan ya mitifie ase no eno e kire sen emema na wonu mo ye kan bi wonu wo take decision wonu mo fa ma anya hwe ababa we kan na no osaw se wanya akwada biem ena se yese akwada wo hu ne nsa wo hura woni mpanyimfo ene didi so ye wadwe sa ababa wa yo bi a ope no ukwatete wo ne amanfo wo ne wo mo offices ne ade na so wafa ababa we woni na wo de boni a wodidi ne kura ye nyanka ho asem immigration officer woni mu mla na se custom officer woni mu mla eyefa na akwate se wakofo obi wonyem wakwa akoyi agu eno kura ye crime eti ya pese ye pe atentene ne de baabi asem ne da no anasa baabi a wose ye de hye ne ye de hye na franto o hwe ye na wanyire ni nsempii yese wo yire wo nsempii ayebum ma wanye ne ho mema pii se bia wo hya mata de me ka che ne du anwumra wo wrata de no no obai o makotentam wo mpaso eti se mpaso agro na apie mu ena nkwada me enan yo se miensa ba oni omho go fine but oba no so no our right e wa every decision biala be man be take wo fie ho ma wanya na adwen se wo okita aban atade okita aban to mi enu na wo sekita efie mu no wana se enyini mu no wanyini cha wo be wo fa ne sasabi akwada bia na se bola so de bia woni wo bia o either watete na amana be yi sablent no de opabia wotimi ya no da bia ya na meka se de nipa wo sitie no wahyase no enya sa na abekwa akɔwie eti be ma bi wo no ofo obi bla wo ahu kirem no one ne tena no ye ne ya kai se obai so aboa woda ena wo ma na wo do mo boost wo ho se ena me wo ma no wonim kwa akora ye fa so ye kipa akora wo yeyem wo ma ne dia wo mo ani akom no obai dia wato ne se ya tantade bia de na to gatem me ka chan ba bia wo no baby an na sisesi na hotro na busuafo benya na ntiasa na busuafo bi ebi ye police fo ebi ye panyimfo so mo pese asem no edu baby a edru a ebedru ho so mo pese ye nyina ye passum dwabua ne ye nyina ye no no so a we are ready to do that enti wo mo nyina na so mo wo asempa bi a wono mo mla ne ye sinkonwa ne ye nyina ye ntrase de wose ye de ma obai no me hu sa wade ne be ma no pese oba wade obai biem oba ne se so pese be ma ne tira fie sofo na ye de se o ye sofo no the so called pastor no wanya sofo ye so ye sempake no so okobon payo so wonu akasa no emra bia ni wa se wotena fie ho wa abla oba no enya krado so ne bet na waka da kokoto sha no so se wone ne da na so ye ne bibie enti Mr. Labi no onwune ne ma ho mienu wo mra ne asin konyo ne abusuafo ne nyina akwaje ababa wa ifra busuam wo hwa na se won pani bia ma wo fa ne nkwa ba bia wo se ne ma wo ma ye no nsuso no wo de be ye no ofa ma no na maame no krampo de wo ka na asem tina ne bre ye de ba se ni se me de ofo so me de ase o mo pa wano mra so mo pa asem ne ba bia o mpese ye di drone ye de bedru okay kata dia wa ye na say Mr. Tene say on say obayi ka na asem no ba bia o hia be ma no a o mo tina ye no according to obayi na che say hwi ni fie ya ahotwe ene ma awofo no piepia akola no na ye tie ne se be ma no so ahyase no oboa obayi pa oboa obayi because say fie ni bi na wo boa wo so obeku school no ma uska ne ade no nka na nye bad enye nipa nya na kra etumi hia saa emwa no na enso so edu ba bi asem bi wo hono ma se bi na akoye se kotre ajanan oni fitaa no di tuntum ujane na mfita no di tuntuma ataato enti saa na ekoye na ne nyinaa mu no wo hwe ensem ekoso aware ne ni kwan se ba so Sompa 93.1 ni kwan se ba so na se du ba bia mfa ho hwe nya nyama bi utie ne nkomma no aseka ne papa na mfiri mu di aka aware ne kema so on se ko na papa no dwa awade no ne etie ne se empanifo se pani ano eye bosom pani ano ye bosom enya bibia o de peniti fam obehunu no akola ofro soro kwa wuhunu
enti na duru ba bia abrewa ka asem na se ba mu a na yesi abrewa ye baifo abrewa nya baifo de oba wiase ne yafa nani so no nye agro aware ne ni kwan se eba so because so hwe niam e kono a eni kwan se eba so na ware a nyinsen mo start atwempna kora no nyinsen e pie mu no mienu mu awu yigu ni nyina akidi e begina so agye se okita letter salo so ukru ni di nyina ayesai Pacha friend Mr. Thomas Labi oye adwuma wei Pacha oye custom officer wo fa hen tema fa hen committee 1 na 2 ana hen habo Thomas Labi no na asem ni ye kan to aso so ho ne amecho eni kwasen ka ware no eba so edu ba bia ho eniema bi si wo life mu a na wo de aye adesua na kula onye mu a eje se ye dekrata na bre wo se eni wo ba ni nhia na ansa na kura no wo wo yemu no memfa ne se wa ye save wo de da bia no wo betutu an aje se letter kita nipa da sani wo ba so kire se krata so na de wo ye wo nyoma wo de krata so na ye wo niema enti hon mo kura no ne se esese eka bibi kire me nua ba ye a wo ti he ni kwan se ba so e na wo be ma no so wo so se aduane ye di ko ye yam oba de ne pad enya pad keke onya se e bia wo dwae ho no na wo bu ni senti wo kwa akoto da bi kanta kranke me ma me afia bo hema nya me fa ne kranse ye wo si kuraba de di kuraba ke pad mo no kura no ehu na wo di free ha ba ha aye adwuma awie no so ehu what you say aye adwuma awie ehu nanka pad no aye adwuma awie ehu so ahu eso no anse wa twa asema to baba wa ne so enti eni kwan se enka eno so so hu ye no e Asem kese edu ba bia pad no omo de ye huhu mu niema ne ade enti kokora so ko hu sa ade we no enka mapen mu bi nye de emram na bisa na se adekudi ntra aduane a wo ya bra mi ama katakra ka me edu ba bia ya Ghana fo no me hu se no kore eye kyerese ade a ewo oba a wo pɛ no ho no enye tayo wo te dem pesam kyerɛ we ade a ewo oba a wo pɛ no ho no enye tayo ka hu ye e se ka wo fa na de kyerɛ obi na de bɔ ne kwan adu wo fa bibi an kɔbɔ kwan adu wo de wa no fa fa sa na e bɛka sɛ uko hu pad so hu ni nyina achi no wona na toa so atena abobra na ba bi tu samre sei enti nka aware no hwɛ mu pa nana ne ni kwa sɛ ba so na ne etie ne sɛ oba yi no ahyase no ni boafo bia e no de ne ho to papa no so Mr. Labi no de so obetumi aboa no yes eni na starting no so de nka papa na yade o eno de ho de no doubt e de amebo papa na ba so enye ni panya na enya ne saa se o start ya wo se wo start na so wo ye den o huru nkuku mu so wo ye den na aboa amanfo enti na fie nye na foundation ye na foundation no nye e na papa yi ye den e be boa ye enti Mr. Labi foundation ye ni uti Mr. Bena meka uti se meka bibi cho se wa ye se kotre janan wa jane na fita di tuntum ataato okay so ahu ba bia de ne kwa wie ye no anwie papa ba bia ade na ekoko wie ye no anwie okay na o kan bi se papa na ya de ampa hwe ma menka asem cho ye tuwe na meka confirm asem oba be mepo oba ho kwan akwa so spending 100 million kwa nya na asem sata oba no gina so na ne mpoku etuatua so Mr. Labi no e ka no obo no obo so oba wi ni oba no di wi ni no eti se kwakwa kodu baabi na se oba yi se be woni na wo mamu nan ti se de na wo ken eti ne modern bob be ma bia fa oba wo fa ne se wo bede no bebia na oba yi wo sata mi utim se na mobo nse bi ti se de na wo ka se wo kura ne sata mi oba yi wanya obi a wo so na hwe sata mi no utim se na ne poku 20 ono no na wo hoare eti ono ne ebo na ba so akwan bi so no wa fa oba na me na kama ne kama oba yi utim bet ne ade bo no of twaso producers am signal say Kofi Antwi osofo no o frefre na jese china ni asem jese china oh yeah emre ni katakra katwa so enye san so china opomra e be man platform
Mati omo me dey sana na me hu because do starting no said na can I just say the American na Mr. Labi ni dey go no anya sa na o person okay yem fa pompo no ho no mo wo se ni madwuma no sa ma make say wo so ni madwuma ye nyina ne e ma ye nkrom na say no mo no sana te wo ti wa wo ti di oba ye wo pa na esenka wabre esenka emfie na ni nka wo ko wo ka ti da na ne dey no kre so ti ase yes ye na mo ma wie obi ti mi ko fix TV yeah so the surprise in head na girlfriend yeah na kin o kin ba kun oban ba ye darling no dey self effect no eye bibi nti wo ka se be ma cheska kwa na Kumasi ehu che kwa yem ne ehu Kumasi ehu me ma me yi na mo pesa mo ye ne basa mo ese me ma kuro we ya bi kuro we mu ohu che no ka se ma se Mr. Labi ni frefre me na etuo na na de ne beba na ne etie nie me de me nse mo ba wie yemre ni nti no ma me nkọ kofie ntwene so awari gya ye ba ohun enkwala ye se asom mienu nya ntokwa ewura mu enua ne homa ne hunu amane Mr. Labi ene me nua ba ye wotimi nchen ha sei se wo mu gya wo ntamote a asudie da kofie ntwene so papa saa sofo se taxi driver se ho ni no a wone nam fie ho no na okra no sebe wo ye badwen ba enyama we koso no okra ye se ka atwe ho wono wawale na wonwale mo onwale wongo what I say why sabi why bunsam bi na aba beto o montem na edu ba bia ho se unyamfie bi na se onye wa adwene se nyewuru ma asofo na abaye na se onware onwo ya edu ba bia adwene anwene o odwene nko ensa de nko ko Roma so for ka kete ena sundu ya o mo no de hwa sunye program no na kata kaka wo to the meter ya se Matias ye wonware ye oba na wachi onto paranso da na ase so sa ye sofo opeso gugu awade na o Bible no sa na Bible kire onfa opemfo so da minye enu mfrim ye frim ene ne sofo no matwe asan ono akasa kwa akasa wonye sofo de no ye no za to ni krampo de se suntu dia beba de nam ne so beba o sesa no so se kofia ntwinu akasa ona agi ntakra guje ni mo de nam ne so beba no nue he awale gwa so no a wo se obey kasa wo se obey ni right say so ka je so fiso o ka so right there no fancy kama se wo so pese se be ade we kwa ade na wo so ukru aja Mr. Wan Mr. Labi no ade we koso o yira ne tifie so do ne pa ade we koso ade nti na wo so mfa be ma no esika ma na krache me ye se yo nka me bo anen so na wo mo nya na ababa wa salo se kadai wa han yo salo adan wa han ye omo timu free ya friend ye wo mo no nya me ya domo a wo chena da se ye nya good response ai be pie do nya me se Mr. Labi so man hwe oba ye wot we so so won kan se mo a me da e be pie so man hwe ya ise me be pie no we call them wa ha se no na me ka to ise me pie no ene ade o mo ye no omunya very careful ede akura na wasa wa na ayi be ma na wa betena fie na kamanti chenchina na yira wa wade na odi be me kwotena efie hu mo yira ma na ohu ya ne se enkura ne aho bambo ne wu die nti no me de oba be ma ba betena baba wa salo no aka na no atumu opeba pa na se na me se so aka se obi se na se wodo se no odo fon be no enyo ma ekura no no da bi odo fon be na me do mi kunu mi do okunu mi wa no so ofa won nya keta no odo wa abrawatia ede edo abrawatia onim bibi ababa wa salo nyoma ekura no wo jemu edem akura ye kura nya baabi nyina eti papa no nya careful o jemu a ye baabi eti ye nya baabi ntena abaye mama a kire so ha katakra ka fo anu si minim sa mo de manu asi ama me my ram points enti wo de ne meka ne se ye de yira ena wo kra te so ko me ka mi nsam a meka bia na ne etie ne mre ne ko na ne etie ne mesre Mr. Labi no aware enye by force obetimi aware aye bibia ese wo ye opese wo gyae a ye gyae no amamre ne amane kwan so ne kwa so ase aware enye by force obi ntumi nhye ponkom fa ne nkonso sa angere ne me se wonu mu nsuo no ye kakra no se dian a se be mo ko hye dem ho no mo a ye ntumi metam wo nto oba no so enti wo fa oba no free efie abutuam ba bia ye kyekere aboa no e ho no mo ane san no na kofi antwi suntudua no e mane mfa wo so da se me ne wo a enka metwe me ho afifie ho no mo se nya bibi pa na ewo wu mu na se be nya wo na bonsam pese wo fa wo so tete oba ne ni kuntam asem a e na se be wo ya badwen ba e na enipa ho adwen wo wutiri mu a enka badwen maami ne ma no ho atwe won ho
ama woni ni kura trama kura na ye free na na ma me fancy ya okay Asem Mpe Nipa dwumadie na sabre waso eguso a utie na kasima be miensa na ye de dwumadie nyina aba na wieye eno ti Mr Labi wadawroma ye besrew se adwobrɛw na brafom na amamra ni amane kwan so efri se ababa we ware ni frifie o na fa no kofie bɔkɔ na nipa wom bia no hwɛ ne fa ne de ma no na kofie antwi de sadi abadwafo aka no kofie antwi no men kɔ no hopi se me kopia na se obi ka gyan se matake asofo obi kofie antwi no kura so nsa anya sof men kɔ sa side men kɔ enne sei efe enne sei kofie antwi enne sei ka odin kura de odin mi hu da odin kura de so fie ho si yɛmfa hawa adufudi ade nti ade bi kɔsɛi si yɛmfa fie no hawa adufudi ade nti ade bi sɛi enti twon ho asɛm we no nyame yɛ adom ɔkyena yɛte so efise Kofi antwi no ankasa no producer mama yɛ awe sɛ ɔfrɛfrɛ fam deɛ na wo bɛka yɛdi ka na wadi nkɔmɔ dada watima se ɛno ti sabre anom die pii no na abadwa so anom die pii no ena abadwaso na ba kubia enya mrusa na nubrane enyoma ewom yede haban ene aduaba ena ye ene aparativo na aparativo no yesi eye Italy phone sa no sa aparativo no eye Italy phone sa no na onomu a wona wo kidney hawo ene diabetes no etimi atu ase edema wo mo ema enom enkoda enom na enkoda wo mo afu na ye totototo no wo mo nom a eboa wo mo pa saa ana mpanifo a wo mo honam ayi wo mo ya enkankan wo mo koko ayi wo mo ya no so mo didi wie na wo mo nom aparative a eno so eboa wo mo kwa bi so a enya asem keto akura na wo penododo atwa wo de wani kirem ewo FM FA Masters Limited Obasanjo ekwanso eno eben Accra Girls ewon kran emem na meka ho asemi Obasanjo akwantempo no so a FA Masters Limited Obasanjo akwan so a na Ghana hade baby etonsa tunsa supermarket ahudo biada okwa aperitivo non alcoholic bitters enye na kra ye ko ne kopa binto ne fa enkodi adwuma ye nom no na etu yade ye nom na ese ho yade enya asem keto akra 0505 536302 ana 0245 734952 aparativo ena sabre ye kanfo ediama ho na wo kumase ade afre ewo ahomatufo iso 0553947447 yakoto aparativo ni bi ewo supermarket bia ewo kumasi kropom ha na yemfa eni yedwuma aparativo waba ne pabne so pa abrotia ofoso ye kwasa wo ha bi anase bi obi bu kwase anase bi bi etesa say ye hunhu di anase honam di Asem Mpe Nipa ewo Sompa 93.1 as Sompa TV no what the ba se no mu aye beje ofeso na ya pe wasem no pomasi bradu amanase for ye 0546 883287 and 0243 58 another 5878 and now says 0452 095593 mu bia be frɛ bia no ye beje so na Anane Sarah was see great job ye boy adwuma ye da se Rexford amfo buachen say wonya Sompa no ewo amasaman Rex ye di hu dwuma na nchekola won sabe kan why Prince Lansan so say woni mababa wo we pa wo Kenya asebo sore na de wo Kenya nyina eye no kre na de wo komo no ano odinti no yentime emoa no Prince Asare e no no so say ma binom Ghana ma binom pa de adan wa hwa ho fe ene umudro ya wodi si ase no mu a wo ko be ma do ho wa bra be ma no won fa won yehwe wo se Nyankopon emma no senkyerene se enke wo se wotimi to na bla boso no twene ho e de free be ma ho so no wa fi enene aba ba wie ni se na Prisla sade ne ye de etwa to wo se abadwafo mesramo pastor na wo se
said the also a pastor no was who him says happy or wa dream how kakra na wuti obi fie na awalija ye ba na was say one train ho dia ene wo nim na of also yes sorry yankasa ye ba kwaku Jesse Abrampa Jesse Sempremo was one akasa ne classmate ya your friend Wendy Walker Sophia Chiase and a classmate no boy we ya me ba no so me yes no nyame ya domo a omuna samoa me yatene so wo kira na asem no ne nua bubre no ye de begu na cha de wan hwe asem besi ye be fa no ho asem besi tsunami besi enti wudim enti akwo ba say yen kantre when the worker ye ne classmate ote Ethiopia chance say nyankopon enhira na wo srede ama no fa ne fra adomo enko adomo na oma no enyinche ya hoden ene apomudin ewumuti happy glorious and blessed birthday to you Wendy Walker Asem Mpe Nipa o ma me no papa no yeso ya ma happy birthday wa of us over to you yankwai ye besre se bibinti ena ya ma ofrefo no amam yankopon ya domo a ye besan atoa ababa wa salo one nikunu Mr. Labi ene sofo na asem no ochena ena oyo ebesi na wansasi ne ehu babia the away abrewan kruma susain soto wia eni behu ba bia susain de body hono ebefa datna ano den efrisa baba wasalo so china enwoma ekura no obejem ene Mr. Labi baby owo no hey ano be den aha na brebe ma ye de Asem Mpe Nipa dwumadie no asie omno samwa oteneka saa ena ohene yire mame yeboa akua asuama bronya oteneka abrewatia oya no oteneka fa wo ye den abrewatia no oteneka saa and chief executive producer Bema Wusu Kantan Kranka and Watnam Emma Sofo enya Asem Ketwa kra na Koba Jesse eka producers no sa ena Oyokoba Nana Mensa Brampa and also Ebwa Jumedi enya Asem Ketwa kra man pike ebwa ha okufu bufu mpa Bema su ketwa me yipa bre na Osei Aboagye Oforisuo ni Oforisuo me ena metenam Asem Mpe Nipa me de ekọ bose asase so okuafo okọ adwuma wopon saa ena aba adwuma so no sebe mpradu sa wan kọ homegye mu a utimi ehwere won kwa Osei Aboagye mapon meko Tayasisie de kwase wuo ko ade a eno ane Sompa FM Asem Mpe Nipa dwumadie so asa minu obi bu kwase a say ya sori mu say ya wade mu say ya dwuma mu say ya mpratwem eno ane Asem Mpe Nipa dwumadie so Sompa FM